ene de toso edu emiensa akoma mu nsem chimedi ebraso awia ise Maa Akos me ma bedwa for tenase na yede ebremo sadi abrebia no ye no pepepe enu ntisa brace wo ha na wo bomodi atai chuku no aben wo radio no Akoma 87.9 sanso and Facebook ya Akoma 87.9 FM like in page no comment na share my YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 Akoma 879 YouTube no and also Akoma FM 87.9 Kumasi. So you get notified na wa share ama fufropin so etumi enye bi ahwe na wonom so ahye ede amaye enu nti pomodi ana hye ne so na make us say Facebook for gina so na YouTube so ejina so na TikTok ebusia no so wonom ejina so na chese bibia etumi aye kama Onua TV edem Rabbi 1 TV dem live afei so ayo Sacrum TV so omo edem live papa Free FM 97.5 or Techiman manager dachi him and na pam for make us say one maybe mo pa ewo ho ya enya asam kito wonum nyina so awie Techiman fo nyina tie bia adepa information center wo kutwa fete a Big Love Radio ewo Spain Otaibo Radio Modern Ghana USA OPD Radio GH one so UK Sopa online radio asafu Pocus Palace one so abade mo pa ewo hwe na TikTok ebusiana Gelly shot at on original so Stanley ejina so Vicentia ejina so Ebi and Equia Stella Mamete Mavera Dina Echa and Love Mona 87.9 Yamonko so and Amon share our honso and for my meeting at the Maa Akos if we are see a woo tisotia what one was show who so ye pa if we are see a who and yenny pa yenam when you na won't see an antiano yenani yenny po into so what you now was more dear na the Benantia sister one share ya ubi behawka. We are see who and then your second story ya de beba a bachelor will say a we say a who ankasa into what's a wa no was show who see ye pa yanko na yeni ya baby enko di enko oba 87.9 Kumasi pachomejo so me pachomente wonka pachomejo apom pachopom boko within pacho efemi munira tu ufri he na bae pachem kasafi moshizongo Ofri Moshizongo na bae onka semfri ho kasafi Akoma studio okay enti ofri Moshizongo na bae we hwan na wode ne bae na assemble na fani pa ne ho a wode bae pacho mi de imran ne ba ha wa be fa me ba no e free ho no mo abroke me line me fe na kwampa wo pacho na meninet me so eduma wa ashka 87.9 Kumasi tina menene ne wo ho ana Nsem bae tinyin Nsem bae no ana osesa de obebo maami amane ana msuyo mate pacho na mi wo fie na ofre mi no say o maami ese me mbra fie ana msuyo mate no no kwamposo wo adwumam timisi mu se me kwa obema me direction na makwa mu fie ho no ti mi du fie onum na o frem no bisam se madu o mu fie na me se ani ana se o maami ehu na me se ai ti me kwa ye no maami se FM 87.9 Kumasi ana se asemi se no pese o ka kire me ana msuyo matinti se ne de asem na o ka kire ye nim enti asem na maami ne ka kire na ko so bi mu ka pacho ka sa no na nyoma gu on ma o se mindi kan si nyoma no nti ewia na ye di nkomo no ti na me kra ba ku bi na ete ho no ti esi nyoma no wie ya me kra ne na aso ni wo fufu ni wie no ana e na etu nsa didi ye ti didi wie ne sa da no ma me da o se ade asa ana msuyo matinto ni me man di nkomo Akoma FM ti ade chi ye ni 87.9 na ko mojuma mo on ma o ka se mi du fie obefre me na msuyo matinti mi du fie no sa da na numre na ma me ne frɛ me no se ne ba no aka a chense me ne nyem ana mso ma ye ne kwe ana o se ya na Nsem ne ba ye ma nyengu
to on to last week and my mean to tea. To a casa and my money moye and a mecateno. Turning a chenu. Ni week later na my minister fair, me mammy, essay or per se, ye ba, ni sister, ni fio ni entasi in castle. Till Sunday, ni week, ni Sunday na me mammy call. Ni sister ni fio na. O my acquaintance, ye castle quite suboko. I no say, ne bind that same year to ni, no per se. O me wa no ma quay din say, a quani or mobile de obeshe. Akrana. Or send a banner de assembly because a summer and a banner catcher and intin or so one baby and it test into a assembly and a banner de afternoon. Ne banner eda sema to him say mene or no by binyum. Ti mammy no can't and I'm seman patcher no cray. Ti mammy say 1 June to my just say me no more any tester. Akoma FM 87.9. Honor ye peer ye cram I'm na ye kono mammy 40 CD. 40 CD no scam menyim na wa mamiska de medical ampo won mami bi me maame anya mamiska na me da call hospital ni bi ti me wu yani na me maame anya hwe me na nkranyo mani na minister me di nechi ana mamiska ko to ton nkranyo mani na ti me wu ya ni 3 days ana imran no maame e ba ye ho ana maame ne say wate se mawo ana maame say no kra mawo ti maame ne je me ba no no why din no hwe me ba no sa 87.9 Kumasi. ti maame ne sa de me ba ne maame Me ba hello. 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 Okay, so want to be come said you Ishmael. And then on the common Mamma, uko slow, do me pacho, yenia bre stories go actually. To one intent na kakra, and yes, sent to hold but my wedding na young quayin. Pacho maame ne je me ba no oye din no to on o hwe me ba ne sa. Teche no de me ba ne maame no say o me saba. So mo ko no mo maame 200 CD. So mo ko ye no mo si mi ndi o mochi na me nko ka no ho. Na nyoma bi gum. Ti me ko ye na pampers ne nkora nyoma. Ana mo de maame na me de ba afie. Ti ni 2 weeks ana maame no e ka che me say pese amko edi eni test no ansa manya ni sika di ti eno na me mpene so na me bo maame amane ana maame say maame nko ti ye wo musa na maame ni sa fem no say ene ma nko ma amaya nko edi eni test ne de ene on hwe menya akora no ana me pene so na me maame ko ye no kana me ene maame sister bi ene ko ye ti ye ko ye na ye ko edi eni test no ye ye na e ba afie minya 40 days ko 2 months mu honom no ansa amudi abusuafo e ba ye som be ma me ba ni din to omo ba ye kwampo na nwoma e ka omo ho ana ska 3 million abra no ma ye DNA test na wie ama results na ba na pa results ne ba ye kwampo na ma fa nkyere ye no ansa omo si DNA test no e prove say ne ba no e ba ti on na mo ma me bani din na mo say ene asem de na asem ko on me sha akra ma pa che free ho scam ba onu so on frɛ akra no embusa na sese akra no odidi ana seden me bani sha asenya 2 years no wo sha ase ba fie ho ti ya san no nya akwan e de akra no koye pa cho de akra no koye no me frɛ na wa bro ke me line no me ma me nso frɛ Imran maame editu n'enim a Imran maame ka kye me maame sɛ enya me maame ene Imran na woye ti me ne Imran na woye nti yemienu entase nka ya asem ti on me maame anka hwe no ka te ko no ti last 2 weeks Monday no ana me ne me maame ni sister e ko Imran maame edwuma mu ye ko ye ane de asem ni kotu ye ni n'enim maame ni bedidi ya 10 na me maame nso e hye na bufo no nso so ti honum no kran pastor no na nkrofo pataye ana mo se yen fambra Akoma FM ana se mama ye fi hono enti he na ache ese he na ache pache ma Akoma FM enti baby afi ukobubui
omo ma utu baby mienu na wa utu si baby a wo de beba Pacho fache me. Anya hwe enti na odi aba ha sei no enti yen hwe what if you saying Pacho me ko 23 years. afa na ko 23 years okay enti abrantie no imran no se hwan ushia imran no na ushia adwuma na wo school Pacho na me su adwuma last time. edi adwuma Trebo. na akakra mo apon ho Pacho da bi me ko ne 1 year pepepe na mdi hu no. okay 1 year na wodi ho no Pacho. enti adwuma sua na imran hwan na apene pa anya mama yenu we de pa na no wani je ho pa Pacho na adwuma sana na me ni je ho. enti eyadan wan sua adwuma na anwi asa na ukodi imran no achi wana do kwato adwuma mu Pacho madam fu bi na de me ko. why need kochia why kochia ho Pacho Nema do madam fu ne de me ko me master no anje me hwe. oh okay Pacho anje me hwe. wa moka Pacho nti no da. say wo free mo kran how because when tue sika bia na wo kwenti no so obekwa wie say wo bepon ho say wo mpon ho how adwene mra no oye adwuma ben Pacho no ma me ne ton force hu nyama. Force bill. okay ono so onya mfie be sen Pacho 27. nti asem ben no ka to wutri mu a ma wo hunu se da bi obeboa wa brabom na wujai wo adwuma wusua kodi na chi Akoma FM. Pacho kacha me say me na wo di endo ono ma me beba fie da no. bi before o be so pe no de na ka to wutri mu a hunu so o ya branch obeboa wo nti no ma unkomban no no ne adwuma de na ka kire wo pa ka me ntie ne ehwe Pacho kacha me say adwuma so na me so na emboa me ni mienu nti obepa adwuma ma me na me maye. wose adwuma na wusua na emmoa wo ni mie no Pacho Nti wa wobua- si trebo no wompe say ne girl krampo besua trebo. na we hunu ma ya wo mu nsua trebo like omo ne nam a eti adwuma be na no wose nko pese wo ye Pacho busam na me say nka minya emanta ya ne mpabo aton kwampa mepe. Okay. No see you wate. Pacho mitimi busa no osi echi obama miska ti mi busa no ho sembie. okay wose oba wo sua adwuma de wo mpe Pacha. titi utire ye Pacha. ana trebo Pacho. opo oba ye business Pacho. enti we misa ne se we hunu ma na wo mu ye business ni bi wo ho ene obehu wo a wo botira wo so ope wo Pacho no osi one mani bi efe ne ban na mo mboa no. Ko hwe mi amsuban ye. Ono ne meti no. suban no wose wo hwe wudi na se ye hunu se wusuban ye na de na na ope wo ho wusuban pa ho hunu se wusuban ye Pacho mi suban no a osi wo hwe osi mi buade. Mi sa ye dindin mi mpe kasa ni we. Mi sa mfa skasem ntata no. oho opediafo unfeska samon tata no Me pacho. eno ntina ma ne pe wo no Pacho. okay no no wo ba be hunu wo foforo ni sida na wo hunu se wo mpesi kasam because ennese itwani ahia me na so wo pe me no wo be se me pa wo hunu se me ye oba like me demand every be ma obesi da wo hunu age so no watena kakra ansa wo hunu suban ti preko pesi da na wo hunu se wo sa ba we de on demand every mema ho to me be pay wo Pacho face na mi si adwuma mu hono ni week no na madam fun odi me koi na odi to madam fun enim say oba we de no ho fu na me ho brass ti madam fun nya lie e ma ono ana madam fun si wontimi enka to no ne mbra manim so adam for nya line ma no Pacho ti madam fun si wontimi nye ti ono ne mbra manim ti mi chief o honom no ana me chief ni ne me kan nam se oh be ma oso de em de me mpe ti ono o ma mi ye adwuma de o ma mi nso me ban ma beti ne ho nsem bebre nti me mpesem ne ne ba ne e be twempe ana me chief ni say me mpe ne kwampa mi ngiji ni sika endi na mi nji meni ti ya sa na me pene so ma no ana me ni short sa na ni nsem ba ye no enti wo botaye a wo de call ye ne se wo chief say se wo mpe no kora no agigine sika di Pachan enti wo botaye a wo de call ye ne se nka akogigine sika di Pachan wo ye be ma wo so nti na wo mpe Pacho dabe wo pe be ma type ben Pebe mo so wa osonwa Pachan but other way no oso etia Pachan wo pe me pa che wo hwe
Patcho me picture wa ha. Okay, mate, oh share window ni mame. One papa yo jina ho type, enu bi na apel ho. Patcho. Okay, evangelist me patcho beba be jina ha mame. Waso wa pe bema waso wa, won pe bema waso no ye puopua. Wo ye puopua. Eno de won pe. Tinka akwaji ni sika edi. Patcho. Would be won so. Ena ne de akwawie wunie. Sika ne se na atimi gidi ye. Patcho I thought that ultimate man be 20 cedi. I thought that one power money be cry. Obi akwaji ni sika edi no. Patcho. Ni sika wouldn't time for how many years? 87.9. Time you got 3 years in Ni sika wunya pa di ye pa se ebia emran se emran yo se hwan ma wusika die eso for the past 3 years I wouldn't say sika so power de ma wo saying Patcho ma mi scan through be 200 cedi 100 cedi ko ma mi bin through sa anya 50 cedi and 60 cedi eno de ma wo Patcho I thought that compo friend compo no aka say unye ska won ho no compa obeka send wo china sa na mi suma yimeni mi busani bi ompe ma wo mu bisa sika wo mu demand for sika dodo eno nti no ne gas no ebi ejeja ye no okay but ono no emma wo sika bad wo pe enade wo pe meboa Patcho ope sex but one person obetua Patcho there but anytime bia wono pe sex bia no ope so oba ope so de ma no Patcho onso de ma no Patcho okwa fala omo sika ono woku one farmer na no ono woku Patcho na onso demand sika na so ono so farmer we ye den Patcho nye scantina na medi nechi nenya na so chief say wanya be ma type a wo pepra no na ni suban ye mame ti na me first kasem entata ne toda onu na ma miska me mbusa no Patcho me chief ne kan sana medi nechi na ni suban ye mame e na no wo ya na chese ne suban ye because nipa woni ye kasa de wo ye obi aso wo mu ade enti die na no wo ya chese ne suban ye Patcho me wa ashtan honom no omusi obuade onim kasa ompe de enye wo mo say edie na wo observe ye enye de nkrofo ka de wo ne tena ya wo hunu ya wo feel so ye ni papa Patcho de me say ompe kasa ompe sa yempie nkwa hanum ni be ohun ono otin so otu fo kama eno ntina hunu say oye good na yenhwe wo so okache wo chief no say o meya wo lie Patcho wa ko school kakra Patcho wa ko school drihine JHS 3 lie spell it me Patcho say wa ba oba ni lie you can lie like lie I said you saying Patcho say no oba be di nkomo lie she's lying lie intro okay Akoma FM intro into lie intro Patcho okay into o can say wadamfo no meya wo lie ma no no bibia ma wutim say lie intro into aka che wadamfo no so metwa wo intro ma no Patcho ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem twumade no a ene wasogu so a wutie yeguso ane emran ekasa because minim onu obath na for 3 years wanyin say no u demand for DNA test adan na osusu say nyin say no be ma foforo bi ka ho ana say ena netie de atoso mienu omukoye DNA test no de yenim ni say ka DNA test de eba results no ye ma ba copy na be ma no so won so anya wo copy na DNA test na mukoye ye ne se ba ye o sa mo eno a ne se maka che oba ne say say copy wai yenya DNA copy papa yenya because menti bibia ase menya ne no enkasa nwie de but enra ye ne kasa kakra efiri ndo nyina menti ase say nipa mienu na awo akoda ni akoye DNA test ara na mumma party ni ba ko no hunu results no ara so ye ya mo bia copy Akoma FM 87.9 mumma kipu copy no ni nyina wo mo hona se eya ono a se nya ono a abusua be wo mu nim dabi enti somebody na akola no se mo hwe no o mu nim ya basra mo ntimi fa mra nhye mo dabi
Enye wo no a ne ho se mo hwe no no. Ma ye justify the enti a mo hwe no. Enti a mo hwe no ade ne se pra se enye ye ne a. Enje se Masa Bajia. What is this? Adi etimi no. Adi etimi no. Ana utimi tina won nya de wo pe. Ye fra wafa phone. Wafa phone no ofa no ana background I have message yin nyina ko. Otie on no obi enkasa. Me wafa phone no a wo wafa no oba no wafa se ne ehia no enya wo. Wafa fa phone no. Ofa na afa phone. Sampanifo no asabe eya sampanifo no asamo ba. Wo mo ntena se asabe emfa nyansa. Eni asam no achi no ya na eha me. Na sa wafa se nie. Eni e dis asem wo. Eni san. Wafa financial akola impa. Eni san. Financial ma impa bo. So when you dis asem wo di wafa se ba. Eni san. Ya wo ye nyansa bia ni. Seriously. Mama mo fa brasha na mra wo Ghana. Mra wa ha. Mo mpare to mpa no. Papa mra ye adwuma nka krofo betietia so. Emra ye adwuma nka betietia mra yi so. Emra yi anya adwuma. Eno na wo kwaka na bi ni mo kasa kasa. Asam no police station na mo kan wa. Ne wo chire bi ni wo the police station aba asema ba. Wo the police ni asem bi aba ha. Ana ya dan. Akra 2 years. Akra no won fie san. Pacho 2 years. Oba na bema. Na 2 years no ma meti ase. Pacho na o de na ko tom pabo ama no mo ma ka free ho. No wafa no. O ko tom pabo ama no wafa no. Wepra won kan o kasa nche de ba bema no. Ono an kasa e ba. Roba ono an kasa be ba. Na asana of a wood ni de no kwasem. No kwasem ye ndi asem wo ba bia. Wa pani hwehwe asem na wood ne kan se je wasi sika no. E na asem wo ya to na. Se do be si ayere ho adi akire no. Ye ne sa e ma ba ma no wo afa se ba ma no wo bi ba kwase a. E de na koso Ghana asa. Edi ni wo bia ye de wo pe asa wo bia ye de wo pe bi wo bia ye woni wo elu prayer ne mpabo a wo de hye na ante ana se yi wo man no mu ana busua bia so na ba me buti ma fa ma mi ne na emfa ne nko woni me na Ghana ayesa ma mra wo ma ye hwe wo fa ne ko woni Pacho Nigeria ni na so won so wayede ani Nigeria ni o mam na ya asante waye Nigeria ni Pacho woni kro Nigeria kro wo firi so Pacho da bi mo de kotie bi abewuram ba bi efiri bi abewuram na mo de mo ma me no mo na no mo gina bia chese wonu ka berewa kasa be wadi wada nso ne na nti no be ote ofa yesra pass em for kan na se na kan de wafa ye pese ye die ni die ma wonti ye da bi won hunahuna ofa be hunahuna ye ohunahuna ye de mra e be to de da akwala die de test mo na mo se wakoye mo ma ye hunu for results ne mra ne ehun sa akwala ne ya mo dia mo be kan ho asem abusua wo ho enya mo dia so mo fo ma dia ma wo mu na o ti me fa na da me fa kwada e fa ne nko se me ko tom pa bo ma ne no ara no na bi kwa wawia kwala no wawia fi se na da kwa so na de be fa en ko fa ne ma wawia kwala ne mra wa okay ye hwa wani okay me da say obefa kwa ne kwa na nya say Pacho 3 months ni last year December na obefa no wahunu no biem Pacho da bi ada wo kwa so kwa hwa oba na omo se den Pacho me fe na otimi broke me e omu so na manya no tina na me woni sister na ma bi wona mde tu neni na ni sister no ene ne kasaye so ene ne kasaye no ti ni week na ni Imran na nkasa frem no say oyare e da barekese ti yayi na bafi ana me fe ni sister ne ka chan say na metima be hwe Imran na me pese me hu akwanti me ka chan ni sister se me metima be hwe Imran ana ni sister se ono kura wo mu fie honum ti me mfa ka embra na me ba ne memra ntemenya so maame efi nkran eba fie ana msi yomate ti me ko honum me ko mu fie nti me ko na Imran eda ho ana akwa no so ene Imran ni sister no enam dem edi agwo
ti mi du honom no imran wan kasa me ho a na me ne Easter no ene na etu odi nkomo ti ani mo me ma me frɛ me na ma me busam sɛ na me ka kyɛn sɛ me kokuru me wokuru na me se me ba fie ti me ka kyɛ imran ni Easter ne sɛ ene me kofi na imran ni Easter ne sɛ ɔno so kofi na tamko ene ina ye ba fie ti ye ba fie na imran ni Easter ne frɛ me ka kyɛn sɛ imran na frɛ me na me so da bi ana so ɔbɛ frɛ me ni na ɛyɛ abufu ana aba ana msuyo mate te didi mu saa be 3 weeks mu ona me frɛ imran na me simple sɛ me besra no ana osuyo wate ono kwa ofie na Wednesday mu ho ti me kɔ ya no na ɔse me ho ye na me se ai ana ɔse bibi e kɔ bɔkɔ na me se na me se na aya no wɔ hefa ana ɔse ɔwɔ minister wa kono no ɔnu dia gontora be fa no ɔwɔ akɔfa no tina me hyɛdɛm wɔ no me hu sɛ opie no kɔfa aya ne baaye to ɔbaa na akora ne kutam na me ni di agorɔ saa na me kan sɛ me kɔfie na ɔso yie wate tɛno kwampo ma me lɔre fɛ ana me fa aka ɛkɔ ofie na me fɛ ni sane sɛ me akɔ imran no ho na ma hu akora no ana ɔso bibia bɛyɛ bɔkɔ ti me kɔ no hɔ no kwampo ya ɔpɛ ne me bibi san kɔ no hɔ biem sɛ sɛ ɔpɛ bibi bɛn o person me have sex man penis so bo no ne me ntokwa gidigidi na me nso ma penis na me na ye woni Akoma FM 87 carry on pacho me ni ye wia ana se ye bibia wia na ye kwa oja me kwan na me kofia na di che me fe na wo fa wo nse fi 2 days ago na me fe na won peke me ko obie da wo sa hia me no afrɛ me me kɔ fie nso na me kɔ no na me san sɛ aya de na o pɛsɛ odi me yei me ba ho no ne me bibia na me kɔ fie me frɛ wa wo mfa me kɔ so yɛ sorry den de wo bon sɛ o san me ye bibie ma me ba fie nso na de kyɛ me frɛ na on peke me kɔ be ma na wabɛfa wo ba 2 years every one China me sia na mani abere na me chenche no wo kɔ fie hɔ ni time bia sɛ ɔkɔhwɛ ɔba na wɔ sign ne woda nti ɔno da ye na nya sɛn pacho woni ne da de atwa to kra ya month be mu pacho February mu ho January February March April me pacho ma pon case no mo fa second case mre me na me nto aso boy no ɔne ne nya ye ɔmo da so te wani ne da sote na me wani na jai na de bia so wo ko so okwohwe oba wo se ne na wo so abiem na wo ne na da enti se woni ne da wo hye condom pacho da bi wo so bo ho ban pacho e de na anom pacho me ko share family planning be ma no nti wo ko share family planning pacho mama na hu se ma ko share family planning but se be ya woni ne da wo nyemu nti no en wo ko share family planning enti se ne wuko na usen kwahwa wo ba emra be sign ne wada enyi machinyi obesan ne wada enu be biem e mi nsi fie ho biem da bi se wo nsi ho de ono na ana meboa but anytime bia be ko so wo kwahwa akora ne bia no wo ne woda good enti enne anachina ye kasai wo kwasa wo kwahwa akora no a ni wakasa ne ne pacho ina mempene woni na wodi na ba ha ne ntia e na won pene so pacho enye sa da bi ka be pene so February okay the last time I kwahwe wo ba na da bay pacho 17 February mu ho good anya no na akwaya wo no da no pacho good the last time I kwahwe akore wo no da e dey twato a wodi kwahwe wo ba wo ne wo ada enti sa enra kora no wo kwai sa wo kwahwe oba ono beda pacho da bi kwano beda sa wo ma ho kwai ma ne ene wo na che sa wodi asem na ba hanti ena wo ma ho kwai na de twaso a wo kwahwe akora so ono da idea e de na che sa wo sai kwahwe akora ne bi mo ono da be ma wo do afa kwai we so wonyim ye ne die nti na o ka che wo sai wo bagye agiso akoye DNA test man pacho me ni won ka che me se me ni boy bi wo ho ti on jindi se nyinse no ne dia okay woni ne tie no enye woni ne tie ni mu na wonyinsen ye pacho woni ne twempra ni mu na anyinsen ye ene wo nyinsen no ba ye no wo ka kire wo se wo hunu se woni boy bi wo ho meboa time a woni ne tie na wo ne wo da no wo ka kire wo se me hunu se wo twempra
Pacho Deb. Okay. Copy mo say wonye mo ye. Pacho. Ansa na obeka kire wo say na ne boy bi ho. Enti ko hwe boy ne fama no. Wanka say enti ko hwe boy ne fama no. Man Pacho nyinsa enye boy ne ba ko de emrande. Enye boy ne ba ko de na che say ampa se na wo ne boy bi ho ampa. Man Pacho mini ni giant sa mini emrande betina. Mini boy ni giant sa mini emrande betina. Na che say before wo ba be share emran no na wo boy wo ho. Pacho. Enti wo ne boy na nyai na be share emran but wo share emran wie ye no. Ena hunu se wo ye na ne sa boy ne jai ye. Man Pacho boy ne mini ni jai ana mini emran sa betina ye. Wo ne boy ne jai ye na Pacho mini ni jai ne man tina na emran. Me ba eduma mo na emran be pe. Obo wo share emran no na wo do no. Enti na ma wo ne wo former boyfriend ne jai ye. Nka nche me say wo ne boy me ye ntwa me ntrosa. Me mesi so pempa. Woni Imran shia ye no na woni boy no wo ho but unhunu Imran say oye good no obeye good a chance a boy no na ne jai ka kra kire me Man Pacho entisa e na ne be ma we jai ye e de na sa boy ne ye wo ama woni ne jai ye Man Pacho na onhwe me onhwe me be ma bia ba me hu so na ntoka ana mini ni jai ti woni ne jai na boso me pepepe e na Imran so de boy boss wo e na ono de wo tie na se e bra wo se wo ma wa adwuma yeni ne be se wo pe no adwuma yeni ni ba ne sika se na ne kura no a wo de be se wo pe Pacho na sika bia nkuta enti si den na wo hunu se wo no be hwe wa chen o former boyfriend no Pacho no no se watena adwuma mu ho a chenti onim de ekọ ho no o ma mi go sika adena ne ono wadwuma yeni no ese watena adwuma mu wache onim Imran suban adena ono de wankwa ankwahye ono be fa na de wakwa akowram wan na mpeska siso ono nim se ho ya adena won pere nkowra ho Akoma FM 87. na wo obeka che ose wumo na fa wotiri kwakwaje watama won ne tie no wa hunu se wo hwe mpena onyim wie ye na ase wo hwe mpena Pacho okay na sa bra yi a mwanyem DNA test no ho niema abam wate wo ho akotena baabie na wo sign no wo beda na wo benyem eno na obeka che ose wini boy tema won ne tie cross wo boy na mo ntemu atete kakra na sese so no da ye na wonyem ya eno de enko obeka che ose sa ye ne dia mu da be na mo besu anyansa kra 17 February o okosho akra ni bia wane ne koda the last time okosho akra no ne yes enti ye kasa bre ye ho kwa because wo do no open no you still love him o ma me na pushi wo ma me unim sa wo bai okwa akosho wo nana ni bia be ma no sa ne da ma me kasa gu fidie ni ma me unim ho hwe edi na wonim fa wo mo ayi no ho edi na wonim fa ho se akura no o ma beje no nyinsa no yekoye DNA test eye media nya media yase okura woni maame no nya akasa kakra eye dai 87.9 Kumasi obo boy na mane na boy ne je no so de beto maame no wo ma ba beka na me see you timi wo ho na wonya akọ no ka kire me se maame na afre no osi arentina nyinsen dada wonyingu no de te wo se eye ne ba no ne ne nyinsen na nya ne ba ne dia iwa na okate fon me ma ne kate fon no efiro wo mfi no okọ doctor kra smia na maniska ko niama amudu ko wu nyina ni nua ne to ma no no de ko ye tie wo mu ana akora no be wo frɛ ne sɛ wo mra ne nhwɛ ne nka asɛm no tie ko ya no wo se no akora ne wo a na o makoye test obukoye ne se o mo ba o be hwe na nya ne ba o hwe no ti o ha na o wo ya ye ba o mama ne e no Sunday 1.7 ma ye na idi koyi no aduane sika amba ti o ha na o makoye o mo test no e no di test ne ba ye se eni o makoye wa mbie ama ma hu se kokko na ye tuntum ekuta ne se ya ti o ha na mo san di akora ne din ba ye ene niama omode niama ne ska 3 million bae sa ska 3 million no se ne no mbebo na ko homa menim bepem sa mire oma akwara ne ska first time akwara ne yare ye miana mbo ho ka ye frɛ no a wo mfa
ene no nda nchen ena chire osan yare okọ ene muso ohia gese o papa moja na danfo bi na frɛ ansa na wɔba na ɔbɛtwe moja no ma akɔra ɔmo wie no sa akɔra ne yie sika ɔmo eyi no esi ontua 50 cedi no wɔntua ɔka kyerɛ akɔra nso ɔnka nkyerɛ me na mentua na ya ɔbɛsɛn ne ama no metua sɛ sika no ɛne ne 87.9 Kumasi. wɔn ma ne sika enidi wɔn akɔra no nso so wɔn hwɛ no ti ya ɔhɔ na me ye koko na me kɔ na wɔfrɛ me wɔso wɔfrɛ muni a wɔnya no na ɔpɛ sɛ ɔbɛfa akɔra no kɔ tɔmpa boa ma no na me so me di nkan na me gya na wɔso ɔkɔtɔre ti mo hɔ na muni frɛ me sɛ wɔbɛfa akɔra na kɔ so ɔkɔtɔmpa boa ɛwɔ molo market ama na ɔde ama ɛne nɛ na akɔra na ka hɔ yo na akɔra na ka hɔ o maame sɛ wonyin sɛ yɛ nyina bɛma no wanhwɛ wo yɛ nyina wanhwɛ wo hospital bill nyina wantua na wo maame bre sɛ maame adwuma bɛ na ayɛ ton koko uton koko wo bɛ ya wo boa ma ton koko no ai na adwuma a wo maame yɛ no wɔde hwɛ wo nyina na wo kɔ na wo kɔhwɛ wo ba no a na wasa akɔ beam wo san ne wada nti ɔno wo da wi a wo kɔ ano ama asɛn Kachoma me 100 cedi. Wo say wa no try yin nyina wa mo sika eduru 100 cedi da. To we ayi koyo beda we wo tua wo ka o. Said nya do fa che me. Wa kwa ahya wo line no. Nti wo ba na ne beda bia no wa mo sika wo tua wo ses ne ka. Ses no no ye ye no wo tua ho ka na de ko. Ko na kwanyem obesa ka cho se be ma foforo de a. Kwai mame. Ye betu ho anamon. Na yeah. What's why you're Nigerian? But Imran catch him so in Nigeria, no, mammy, so I something. Yo, Mate, and to win the month, sorry, near to us. Why, Mammy, a bay, dear Betty, me, I be a mamma, now obey when you're serious. Or say, Marco, for them, they don't want to lose their blood, though. That's why they came to name the child. In order to take the child, okay. Nyami enshaw no message what they abba. What say this Ghanaian ladies, are they serious at all, Maa Akos? Sometimes I can see they get you and no kwasem on mambufu. Na yeni abre ajojo, nani breni na ajojo. Mami within Bacha your friend Majua. Majua for him about Bacha me free Asante Bekwai. Asante bekwai ena madwoa efi ye nei wode aba madwoa sam no ya sam tina meka cho se ewiase ehu papa enti wote ho a na waye ahweye wasi good afternoon ma, this program has really inspired me. God bless you. Adwoa from Cape Coast ononim message wode aba no eno no asembe ena wode ba awiya yi Maa Akos mbacho ere boko enya boko sa na me ne abrante bi na te wo ofori krum na me ne nete no da bia ya na ntokwa wona me kokon ntokwa nti be bia na me ye adwuma no ne ye topa no wo ofori krum police station na chi wonum eti maami bi a enam no so maami konya adwuma no ana oka kire me se papa bi wo ye ho no ma wo ye dan enti said the boy ni si ye me no se me wo ska me fa ema papa no no onye dan ni bi mame enti nyame ncha de na me na nakoko bi ai omoton ye na me bla frɛ me se magiska ni bi enti mbaji ye na me di ska na ma papa no se onye dan na baako ema me enti na papa no maami bi wo ho no ma wone ne ba ete na maami bi wo ho no wo baba a na papa na wo de dan ne maame no wone ne te eti na maami ni nim se bi a papa no de dan na maame no wo pɛ me wone me da eti na papa no de dan na maame no enti ana maame no ekeka kire boy na me ne te ne se papa ni di mi wo fa me eti na wa maame dan a wone me ti mu no na boy ne nso anya abotre da bia wo ba na wo sa na meko wo ho ana me de eto papa na adamfo bia nim se me sere na wonka bi ma me se papa no edan na wode ama me no enye bia bibi senti de papa no ene me kunu ne ye no wonni me enti me sere na wonyai
ba me de to papa na danfo nanim no Maako me pa che o menim de wi a papa na me de to nanim wo sika ka asem no eti dako me ne boy no wo dem saa na papa no soma ne ba abema se o mefrɛ yemra ye ba no papa na anya abotle ye fie de me kwaje dan wɔ ne nsɛm no wo anya abotle ye duru wa no wo se ye ai wo kwa me wo na wo se me dim o yele no ɛhɔ na wo mo hyɛ ase ntɔkwa na papa ne bodua nti obodua Maako yɛmfa nkɔ yɛmfa mla yɛ di akyi obodua ne sɛn obodua ne sɛ wondi me ana boy ne de to no so sɛ wodi mi a anto anku no eti obodua na ye didi akyire saa na yɛkɔpa akyɛw na me de me di akyire ana me wotwitwa boy no kula babufuo nti boy ne twitwa papa no ba no ma no nyina akɔ police station boy be ne twitwa papa no ba no me kunu no or the second twitwa no or the blade twitwa no ma no kɔ Folukrom police station nyina ana yɛkeka asɛm no ne yɛyi asɛm ba afie ne yɛkɔda ne dua no efiri hɔ na Maako menim dia yɛ efiri hɔ na yale ti si me so sɛ me yale baabi a mekɔ bia yɛsi duabɔ enti me yɛ madwen sɛ ɛne saa de a magye sika no afiri papa no wɔnam de akɔpɛ dan foforo akɔtenam enti mekɔ sisa akyi na mekɔ hai dan no ɛwɔ maame bi ahonani bi wɔnom na mekɔ yɛ no Maako na maame no mekɔ ka ma asɛm kyerɛ no ana meyɛ madwe sɛ sɛdeɛ animguase aba Folukrom wɔnom mentimi nsa nkɔwɔ biem enti sika kakra ekuta me no meka ɔma me dabrɛ kakra na memfa enye bogya bi enti wɔde dabrɛ ne maame no na afei meyɛ aduane na maame no etimi ba bagye bi eti da ahonani na me sa kɔ han da wɔ no wɔ sisan akyi hɔ no mo no na maame ne ba bagye bi eti da kɔ meyɛ aduane ne wie ya me de si hɔ no mo no ana wɔ ba asɛ me ma ne bi na me busa nsa ɔtɔ sɛi ana wɔ ka deɛ wɔtɔ hɔ ana owura dɛm na wɔkɔ yi sika ana wɔde blɛ me Maako osima ehu hwi biem enti me bla yɛ ne sɛ me mbra na nka me mesua adwuma me kura na me yɛ sɛ me ma me na me twetwetwe me ho enti ɛhɔ na me kɔ maame na anim ka kyɛn sɛ me pa na kyɛw asɛm sɛ ni sei na me bra ɛne ma ka nti nke bɛyɛ anka wɔn fɛ sika ne ma me ana wɔde me nɛ wɔkyena afei kora de wɔse me nsesa me nneɛma nkɔ wɔnya sika no bia wɔbɛfrɛ ma mama ba abɛgye ana me so me sɛ sika no me sɛsi a me yale sɛ sika no ana m'ani da so a mede twe me nneɛma ɛde akɔ ɔse kyenkyena a mefa nsesa me nneɛma no nkɔ ansa no wɔde sika no ama me enti afei me nim deɛ yɛ biem afei deɛ baabi a mekɔ bia Maako yɛse yɛbɔ me dua afei me nenam saa ma yɛ ho bia ɛnyɛ yɛ Maako ana me se mesrɛ mo mede bɛdan mo na sɛ yɛkyɛw pakora na sɛ menya adɔfoɔ bi a ɔmo bɛboa me ama sɛ edua no bɛfiri me so ana sɛ bia bibi saa ɛno ti no adɔfoɔ mtimi mmoa dua deɛ wɔka wɔn asɛm a sɛ wɔse yɛkɔ dane a ne yɛakɔ dane ama sɛ wɔse yɛkɔ kyɛw pa na yɛkɔ kyɛw pa yɛnto so Maako mbakyɛw deɛ nti ma me kasa ne sɛ me bla wɔte wei wɔbɔ ka ne bia bedi afa baabi me bakyɛw enti mbakyɛw no enti na me de ba ha no mu sei okay enti yɛnhwɛ wadi fie sɛn bakyɛw mo 30 mu 39 30 mu 30 wɔ 30 years wa woda me bakyɛw masɛn ma wo mienu okay woni wo kunu na me ne na wɔ deɛ me ne nya asɛm deɛ me ne na wɔ baako ba me sa wɔ ba baako okay wo hyia no na wɔ ba baako me bakyɛw wɔno wɔyɛ ho adeɛ me bakyɛw da bi yɛfrɛ ne sɛn bakyɛw abranteɛ no Kwame okay woni ne tena mfie sɛn 8 years okay enti yɛnhwɛ woni Kwame nyinaa na ɛkɔ akɔpɛ dan na akɔ akɔtena mu anasɛ saa brɛ no wo nkɔ na wo kɔ akɔtena saa fie hɔ me bakyɛw asɛm ne baeɛ baabi a mekɔ ha dan na asɛm ne baeɛ no eti me yɛ madwe sɛ me ne nyinaa ebetu sɛ bɛyɛ animguase nti me kyerɛ efie baabi a na mo kɔ akɔtena no a eduabɔ ɛba yɛ a wukunu ɛde blade kɔtwitwa efie wura ne ba no ɛhɔ na asɛm na meka because ɛhɔ na yɛnim sɛ duabɔ bi efiri baayɛ sɛ wɔte aseɛ nti ɛsɛ fie hɔ no na wo ne wukunu no Kwame ɛna na ɛkɔ akɔtena wa na mepacha na me ne na ɛkɔ akɔtena me yɛ madwen sɛ mekɔ han dan ne dia me yɛ bɛkɔ akɔtena because baabi a ne yɛ te no na time o yɛ aso nti me yɛ madwen sɛ mekɔ han dia me ne wɔ banko ade me ne mienu nyina na ɛkɔtena ada yɛ wo sika na ade kɔ han ana mepacha enyo na discount ma bacha da bi okay enti wo kɔ hwehwɛ dan ne bi wanya
ɛyɛ den na wo ne maame no saa maame no no so behind dan wo ho ana no behind dan wo ho mepacha no won han wo mu nyina eye fia wo mu nyina wo police station wo Folukun police station nechi nta aboda na esa so nyina wo no so wo bi wo ho ana papa ne ye adwuma wo ho na papa no ne maame ne mpena ne ba mpena ne papa no maame ne ba mpena ene papa no na mekoje dan wo ne nsem no oh maame no bamp na nti sa maame no onim se bi a papa ne dedan ne maame no papa ne di mi opɛ mi an obegya ne ba no nti na ma okeka kire mi kunu ne se papa ne di mi ada se wo kɔ hɔ a ɛyɛ na wo ne papa ne di agoro bi nkomo bi anadwo like ɛdi na maame ne hunu fa because obi kɔ akɔ han dan wɔ baabi a mimi kɔ akɔ han dan ne dan na dampan no wopo obi ama na han na mimi kɔ akɔ han akɔtenam akɔtue sika nti si dan no timi ka kyɛ wo sɛ wo ne papa na twempena mako me pa cho papa no me ni nkomo me kura nya maame na wo pɛ adwuma ne maame a wo ka sɛ bi a papa ne yɛ dan bi a ka me papa no nya me nkomodifo no ya ne nyina na wo hɔ no mo yɛ adwuma wo ba bi ɛyɛ me so me yɛ adwuma ya me ni nkomo ni ba cho yɛ carpenter ni na so yɛ de adwuma ho ni yɛ to pa no okay na me ni nkomo apart from say maame ne de to manim say me kunu de wi a wosi ye nti papa ne ye dan no nti me ka kan che na me ni nkomo bia ba me ti me ye ma de say me de scan ma papa no me wo pa no dem a ye bo pa no na maame no papa no na asewo no owura pa no dem wo be ka che me say ai ma adwoa jiwusika na kopɛ wo dan na kwa ame de wonye na adwene sɛ ɔde dan ne ma no kura ne makula anya baabi nna eti wɔkasa me de minim de wi na maame ne siti enti me ma so no so anka hwe ankyɛ no eti the time a papa ne bae na case ne si na boy no yiyi me nneɛma gu abɔnten na papa no efiri fie bae na wɔbɛto so sɛ boy na yiyi me nneɛma egu abɔnten ti ada no kwa papa no wanya adwuma anya hwe ana ɔkɔ yi dan no mu nyinaa sɛ bɛ ya me yiyi me nneɛma ɛde akogu dan no me nsu obo sɛ bɛ ya ɛnka nneɛma na me ye eti papa ne hyɛ ɛdam hɔ no mo bobɔ ɛdan ne saa na maame ne sɛ wura hɔ kaka kyɛ ne sɛ na kwame ai kwame say edan na wo de mama adwoa no obekwa kofa cruise aba bebo eti me da metie no mu hono ma me twa se papa no ebewie na nka masesa me ne ma de akọ dem hono me wo ho na papa ne pie ba ye no wo se ai ma adwoa na di asem na kwame kan ya ana me so me da minim asem a kwame aka ba me kwame kula ampo no me ne kun ye no me hu no me hu ba bi a wafa nti me nim asem a bobo pese wo kyele ana me ka kyere papa na won de wafa anya asem na okoto adan no so ma me ana oye abrante no oye boy ya na won na tena 8 years na won ne ti yie me pa chan na me ne ti yie until say Maa Akos oye obi a wonom nsa onum wi enti so okonom no oba de ente se wo ye no oye bi a me ko bie ma no kra na me okonom nsa ba wonte asemase na ntokwa rough me so bia me so me yeti eyi nti na me yese be ya obejai sa na me nyina nti ebi wo hono ma na me ne kasa so se de wi a wo si ye na ablabo ne de me mpe nti wonjai eno na Maa Akos ye ko fa ntokwa ba okay nti enu nti na wo pese bi a utu free ne nchen ekokọ han dan foforo se be ya wasum bedwe wo ana me ba chan me ka so wo konso anka ne na ekoro Maa Akos mbache wo medwuno wo se me ne wo ba ana ba bia na ye wo no Folukun ma chile ho no mo no na saa niama na ekoso wo niama ba nri no no aha na ekoso nti me ye madwu me dem na me ti mu pon se me ye madwu se e kan be se me chi ne fili saa na mfo sam no ho enu nti na ma me ye madwu se me ko han dan na me ne be ko ada wo ko fa no na ono mo wi me pa cha ono wonom ba wa ka no kra nkyere me until se me ne tena wie ya ansa na me hu oboa oboa na nim so onom pa na we ya we se wonom so okoku se okonom nsa ana so okonom ni wi no na se oba na ota accuse you say bia sabia so sabia nya no fa cheme oba dwamanfo na se be mema fa wododo na wo mprane asomese me pa cha ne wo Folukun mu wonom de ade a wode ye me ya no mguase saa na ogume wo Folukun ma yete wo de enumguase e wo gume de ene wo bi fira kula ene nsɛm a amanfo bɛka de nyame nanim
enim guase a wogum wo foli kroma bonten so de so ye mema se mema fa ro ai ade bi agye se wan hu se me ne obi gina ho ana se me ne obi di nkomo afa no won bedru baby kura no won pese me ne obi akola be kasa wo baby a me won adwuma mu kula nipa kula wo pe adwuma ne ma me kula no wo try say nka me nipa no be nya asama nipa no won kasa me ho bie mu kula ya samo enti mami a okobo ukunu ama no yese wonne nia wo ma wo dan no sebe wonne ne twempra na se onipa kro no efa wo no onu ne kobo wukura ma ne ye mpese mi hunu no me pa cha mi onu ne kwaka che wukunu se be ma no fa wo me pa cha mami ne friends en bobo me pa cha onu so to ofori krom ho me pa cha okay bobo kwaka che ukunu se be ma no efa wo me pa cha wo ka kire be ma no be ka kire me obe ka kire se bobo we ni di wa obe ka kire me okay enti obeka ye no na wukunu kwa men so ekọ de wode edan no ema won ho ene ne kokon ya na me ba cha wo be ka kire me no bobo no ka kire boy no ana boy ni bebusa me ana me se ente sa eti me na me de kwoto papa no adamfo bi anim se won ka nche ne se ente sa na boy no e kire se wo ba na papa no ebo na kutia oba na papa na ebo na kutia ana me ka kire ne se me de kwoto papa na danfo anim se one papa ne nkasa se mesle na se be ya asomdue bebe nti no on kasa nkire papa no nanka se boy na eba ho no ma mo wonye bibi etesa ana me so me nim de wi papa no wosika ka asem na eje nsem oh okay enti edua na papa ne boy no mo anane me ba cho edua ne de papa ne bo e ma boy no obo ma boy no so se won fa wo da nti sa no obo ba cha so won fa wo da na boy ne so wa fa wo da wu kunu ne so wa fa wo da ensuo ni nya no enya boy no ono nsuo nya no me ba cha enya no na ye di akire mi ni nyina na ye di akira ekọ pepa cha oni ade ekọ anto akọ ne ye eti ekọ ne fili wonum na mako me so mi nim de ye me nti ba bi e be fa bia ye se e dua bo ne ya bo me unya sure se bobo efa tire bo wudua bia na me ba cha the time I yakọ dani dua no ana boy no maame e ka say I time I dani dua no bobo no ekotena nsuo mu ho na wo kasa ba me wanka asam kura o kan wonyi ni se e bia bobo ba ade a wadi me pa cho da bi Mako se bobo kwotena nsuo no mu kasa Mako me pa na yi won so dua nya wode a wonyi ni se papa no one wada Mako me pa cho da bi na dia etie ne se e ba asa no me dia bufuo ko bobo no so me dia bufuo ko bobo no so ko hodu no senka mebo no enokre de e ba akọ se won kire me ba bi kula wo hu se me ne papa no yes ade na nti wakọbọ be ma na mane ama wontwi aba me ne be ma ne ntem no nti me de abufuo ekọ bobo no so Mako de mi ni mo woni ne kokon ya na se ho nso dua bo bi piepie mu ho me pa cha me ne kokon ba wa mbo me dua e wo menim me pa cha woni be ma no na ada me pa cha da bi Mako sister kanukro na sei ya de wo pictures no guso na se ahwefo ehunu no sade first na wotie eni nei sade wasie gija ya sister bibi akoso ewo baabi ti se wan kande a eni etafo asie ye eho no enye ma ye wo ye besi nei wo mu sie nipa na so enne nkrofo duwu ye kwa ye benya baabi asie wo no nyina nti kanokre pa me say wo nkoso abrantie yi na de dada na hwai me pa cho da bi Mako ono wo nada me pa cho da bi onne wo nada Mako mpa cho da bi ajua majuwe Mako mpa cho da bi bro ene ma nti na me pia na ma dia ba Mako da bi okay enti se bobo ko bo wudua wachi oso ama odua wachi woni ne ntokwa na chi de wonim okay enti yemra eduaba foforo bi esan koso wo ba bi ana me pa cho anwrane ne de na America no no so menim se obo medua se wa mo medua wo munyina wo ma anye bibi wo manim se wo ma bo medua akasa ben na woni anwrani ne ye ya wo gidi se wa ma odua ko betimi aba otanua
me pa cho emla me ko ya me ka che ni se won first kan ma me na no won me yi ano no ana me frɛ ni ne ba baako ana me de tu na nim se me srɛ na won na ma me nkasa na won first kan ma me na me de ma ko nokura ya baako asɛm a me ka kyerɛ bla ne se me pa na cho won ne me na ma me nkasa na me mpɛ de ne ma me ne me ya no ebe wie se no wo do obi ni nam me mpɛ sa nti me de ma ko nokura de ɛyɛ baako ma ko ya no na me kan ya ne ba no so frɛ ne bo na mane a nti ebe kakra ma ko ye kulomo no ana ma me ne wone mi kasa na tam kra na mo wodem nti be ma no na me te se wone ma me no kasa ana me pie ba na me so me be so eti de ma me ne kan ya ne sa an wo kula wo frɛ me ba no aka che ne sa an me de wo amanfo nam bosom so nti ene sa de a me de wo ba kɔ bosom so akokun why ne kan anwulani no wose wo se osori anu ode amanfo ne nam me ka cha ne ba ne se to aso me ka cha ne ba ne se won ne ma me nkasa na me de me mpe sa de na won ne me ye na o ya no ode amanfo ne nam no ana ne ba no so frɛ ne ma me ka cha ne sa me se ode amanfo ne nam bosom so nti ada bi na enwumle bi na boy ne kasa se enko won fa sika no ma ye na yanko eti me de me pie na me so na ye nyina ye kasa ane nti wa na ma me ni kasa an wo ka kire wo fla me ba ka kire ne san me de amanfo ne nam sa me de amanfo ne nam de ne so wo pa kire se me de amanfo nam bosom so ne sa de a me de wo ba kɔ bosom so akokun na wo ka se odi amanfo ne nam no na wo pa kire se de yin ma ko me pa cho ndi me sra wa me kan na wa ma nwura adwene bi ya nabi uni ma mini su woni ni su nti na ma wo ka sa no so wono de wo mpɛ so ɔde amanfo ne nam no ɔde wo nso bɛ na tiri mini se woni se bi wo sitie enti na ne ba no so frɛ na wo ka kyerɛ no ɔka kyerɛ ne sɛ ma adwa so sɔre na ade na amanfo ne nam bosom so no na kyerɛ so ɔno kra ne ba no so nim de ma mi tumi yɔ you know ɔde to aso ɛde ɛma no maame na wona ne nya fine amrani no before akwa han dan won ho no na wona ne nya fine me ba cho me ko han dan na me ne ye fine no obeji aduane kura na me ti bi ma no na me ne ye fine until say sa me ko busa ne sika no ho asema woni ne di nkomo ba cho mo no aduane ba cho da bi me ni ba cho da bi oye maame panyin me ni sa Akoma FM enti se ono so abod wo sika no otuai me pa cha me black o jebe mo amodua hu sika ne so ma ko pa cha ma ko but se wo so kakai wutirim ne ye hunu ba bia de be fa kakai mpa cha sika no ma nyam na me koje makura ma nko satam na me ni ahome kanti ma nko before because bia na mo bodua e de agu sika ne so enti wo bra akoya wo koji sika ya muso mu di koye bibi ebetumi aye obibi maame ena de toso mienu efie no ne dan wo kotenem kakra me cha okay na wo ko han na boso me sen anan fie sen na me ko han 2 years okay ena wo tena mu nya sen 4 months okay 2 years na oje wo sen be cha no say 36 no ote so ba 30 na man 25 okay 25 na month bia no oje wo sen was month bia you say 1.2 okay enti wo tena mu 4 months no balance sen na okoje sen what free mu na sen na oje bacho scan me bla na koje enti because ye person ye hwade ekwa wo kai case bia na sen ye ba ya ebusuafo no omo ho po se guy ni tu afiri fie ho no o tu afiri fie ho no wabodua atum epunu nim tu omo ntumi nkom ni nyina wo mu suro so omo beko because ensese ya wo mo ne no esese ye no wo mo abuso enti na me bi se osa no se wonya buso na wo bodua gu sika ne so na wo kokoso sika nim wawu awie papa wo kire wo se edan no wo han no 3 years 30 ya demand 3000 bosumi bia ye sei watremu bosumi 9 ya te se ye free mu aka sei usai na wo kwaje free ma me ne ho
me kɔ no ma me 1,600 Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛdan na ɔde maa no ɔne ne nhyehyɛeɛ no nti ɔka ne nyina kyerɛ no ɔka manta ɔde atena mu kyerɛ me ɛna ɔtete fi mu na ɔse wɔde nsuo ka ɔtete nsuo ne ka nyina afi mu ɛna ɔma me 1,600 nti 1,620 ɛna ɔde maa no sɛ memfa mmerɛ me nua no already no de maame no mekɔ na mewɔ Koforidua nti mekɔ wɔn frɛ me sɛ boy na wɔka na asɛm so wɔne ne te no ɔno na asɛm ɛyɛ ne mpana no ɔfrɛ maame ne sɛ ɔfrɛ me sɛ maame ne se yɛmbla na yɛmɛyi yɛnua me nua ne noma nti me baeɛ na maame ne nkasa yɛ mu no wɔkyerɛ sɛ adeɛ bɛkyea ma FM 87.9 ɔno ne kɔɔ ne boy ne kɔɔ no so ɛkɔ bobɔ ne prum pampampan sɛ ɔba bɛgye ne sika ɛfiri maame no nti maame ne kaa sɛ no wɔpɛ me nua ibusuani because me no onim no open busuani ama na ba ansa na odi sika no ama ne busuani no nti me kɔɛ ne de maame no sisin no ma na waye ni nyina na odi 1,620 ne e ma me sɛ me nua ne sika ka wɔ dan no nti me yi ne no ma na me ka kyɛn so onya abutre na me nkɔ me papa ho me ne papa nkasa no ɔmla na because na nsɛm wom ensɛm no to ansɛm no kyerɛ me wɔse Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti asɛm ba ya me nua no na baabi a ɔyale no nyɛ baabi a na ɔha dan no ɛyɛ boy ne maame fie ɛna ɔhɔ na me kɔfa ne free de ne kɔdi bɛrima na wɔne ne teɛ no kwame ne maame fie ɛhɔ na ɔmo flɛ me sɛ me nua yare nti me mra me fa no nti me kɔɛ na sɛ Maa Akos na ɛnyɛ nti me papa kuma wodi ɛna me frɛ no na ɔka kyerɛ me sɛ me mfa ne mla nti yɛde no kɔto emergency nti emergency na ti na me de ne kɔ fie wɔ bɛkwae a ɛma ɔmo ka sɛ maame na wɔte ne dam na efrɛ me mla ɛna me kɔɛ nso ɔka nsɛm bebree ɛkyerɛ me sɛ wɔba ntɔkwa sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. tama na me nua no wɔgyi no na yɛhwehwɛ maame na ɔmo so okotogu yo han dan ne wɔ ne nsɛm no maame no na ɔmo so okotogu ni hɔ nti ɔbaeɛ no sɛ boy ne frɛ me sɛ maame ne firi Togo aba nti me mra na me magyi sika no nti me kɔɛ na maame no so sɛ boy na maame boy no de ɔtete maame no nti ohun sɛ maame na baa no ɛna ɔfrɛ me sɛ maame na magyi sika no dɛ na maame no so kyerɛ me sɛ boy ne ba bɛ pimpim ne pono sɛ wɔn fɛ sika no ma no na ɔsɛ ohun me nua no busuani a ɔmfa sika no ma nti me kɔɛ de me papa kɔɛ deɛ Maa Akos ɔde 1,620 na kyerɛ sɛ sɛdeɛ maame ne si ne wo ɛkasa yɛ ne adeade no wohwɛ maame ne mu abufuo biara ni ne mu sɛ bi a na wɔni yawdeɛ biara wɔ wo nnua yi ho a obɛtumi afa kyerɛ akɔyɛ ne biribi yawdeɛ no deɛ Maa Akos ɛwom na ɔno maame ne kyerɛ me sɛ yawdeɛ no nyinaa bɛba firi boy na a wɔne ne te no enti na ma wɔdi me nua no ho yaw na ɔsɛ boy no ayɛ ne dɛn wɔse ebi ne sɛ wɔka kyerɛ me sɛ boy no adeɛ bɛkyea ma mema kɔ boy ne ba hɔ so ɔbɛgye sika ɔbɛpempem no pono sɛ ɔbɛgye sika nanso ɔse me nua yi kɔɔ fie hɔ no ɛnokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ wɔde ne ho kɔbɔɔ gaa bi wɔ fie hɔ because mekra na memepɛ ne nua no sɛ ɔmla ne fie me papa sɛbi ɔne maame gyae me na mɛhwɛ wɔ mu nyinaa wɔmyɛ 4 me na mehwɛ wɔ mu nyinaa de wɔdi n'akyi no koraa no wɔatu kwan sisi bi wɔasua adwuma tu kwan na mesi nka wei mla mesua adwuma na nka ɔno nso mpɛ bibi nyɛ nti sika na mede maa no no mede maa no sɛ me nua ne tu kwan na mesi ne nua ne dan da hɔ nti me nua ne kɔ no ɔhan dan no 2 years ɛsi wɔ kwa nti wɔmla mɛtenam na nka ɔno nso mesua adwuma na menhwɛ ne ma no ma no because me na mahwɛ wɔ mu nyinaa enti mehwɛ me nua a mehu na sika no wɔne boy no yɛ nyinaa sɛ na ɔde akɔha dan a wɔne boy no sika no a wode ama no no ɔmfa nkɔsua adwuma no dabi sika no Akoma FM 87.9 Kumasi. Na we ni 2 kwan no. Afi na me wie school. Yo. Aye national service. Ode akɔhan dan kɔdi wom. Enti na me hu na enti girl no kla no me nua me bufu me nua no oba bekwa ma me ka tell ne sɛ. Wɔmla na ɔno nso nkɔsua adwuma. Maa Akos ɔka tell me sɛ ɔnkɔ. Ɛna ma me ka kyerɛ me ka sɛ okay ne sa de wɔn nkɔ ade kɔ. Ana enti me ka sɛ ɔnkɔ na me kura na me nkasa no. Ana ɔflɛ lady na me kɔ na ngwen kan asɛm lady ni frɛ me sɛ me nua nso ɔpa me kyɛw. De wa yi bi amfa nkyɛw bɛba bi sua. Na me sɛ me de Akoma FM 87.9 Kumasi because me nua no nyina ma hwɛ. Ɔhwɛ ɔma ka wo. Enti
sa lady no na maame ne kyerɛ me sɛ wɔde ne ho bɛbɔ no ofio na maame no so kyerɛ sɛ lady no so wɔne ne nkasa wɔn penase enti asa wo de ho akɔbɔ nipa na wo ho akɔyɛ hi ofio nti wɔne lady no ayɛ baako no ɔse so wɔn sere maame no nti na maame ne kura nso wɔne me nua ne defa nti asa ɔpɛ sɛ otu wɔn nti me kwa no wɔse sɛ ma bade a na me medi me nua no sika no na ontum fam free dan den kura na Maa Akos no say adana na adana jira so yiyi ne niema no free ho okay nipa de enye ne santi o ma me frame yebusu Akoma FM 87.9 Kumasi fanche no nanka enti Maa Akos ye to no ma se bibi akopa ne to amnim se ade na to twa aso yale no Maa Akos de jina ma na crosso geo emergency to D5 no yeyi ne ba fie no yesi dua wo ye kodane me ya na me Kumasi anu say me we na sasa me sell na but me Kumasi enti wo ya no afre bla me ko ba bi e ko asore yesi dua no amba so me ko nso a yesi dua no ewu na me de ne ko me na ba ko ono so say yesi dua no Africa yesi busum kese bi no wa Akoma 87 and omo say no dia na wo mu why na akyekere no because wo mu hu ne sese ya akyekere na dia agbaso mu hu nipa kora wa akyekere no eno de omu ntumi nka ti na me say Maa Akos me de be down ye wa ni su ye hu na de abeto ebiase nyene e kwan a afa so amasa no ma we yi na da sebi say nipa me nsa no because na enipa miensa no eye mame na okohan ne dan no ena bobo ne de no nso e wo ho because ta mame nua ne yale amekofa na kodi no ena boy ne mame ka kire me say oni bobo no aya FM 87.9 Kumasi asanim no bobo ne ka bibi nti wo de me ko mame ne ho bobo na nkaza na me hu no ka kire me say woni de o mo mi nua ndua no obo dua de san no ho na me say de ba asem na ba no o say boy no osan ko han dan no first one wo safety ho nti boy no enam say nsensemi a me nua kan ye ama waka kire boy no say papa no de dan man ne da nti no sa na tie dia me nua na be holu no say hwan ono boy ni me nua boy no say why na ka kire no yeah ko holu yeah nti eno no Maa Akos na eno ne da ho yeah nti eda ne dua na hana ne no Akoma FM 87.9 Kumasi I feel na yetete me kwa obi eni nti me ko me na na no ka che se dua de beti na ye dia se ye ko ba me na obobu no me kana asem ko na chew nti Maa Akos me frɛ me papa esa abo na mane na one me so am amakoma ya ye bisuafo nso na me ko ka che ne so ene enum nyina 2000 ko obobu no ko pan to ti minim se to atwa mi wo hanum se me wo be kwa no san frem se yale na bade ena enoma nso am ko fa ba ne boy no ono mbom de me ko fa no man ba aflem be 2 pebi eye ne boy na wone ne tie no Akoma FM 87.9 Kumasi Maa Akos me am sure sika sa na wode man senka won fa nkogye adwuma ode ko han dan ene be me kwetena mu sika ne ba me ma obia 1000 no no nko ni ono nko a bia kula bia nya no de ne de no ebi so ene ode ko han dan se okotena mu no okay enti se mo chini ya se yare ne ba ye no nya sen yale ne ba ye na last year to Maa Akos e bro wan e ya ko wan ye e ya ko na ye no fen enti me na ma adwene se bia ye yi bia e be ko but e serious pa na de September mi national service September ni Akoma FM 87.9 Kumasi no man san ba ye no me say me nua na frame ka say boy de twa ne photo eno ne ye de ba beto so no boy na ye den wasi photo no wasi wa yi one and the other one no so no wa twa ba ko twa ne ti na firi so enti o ka kire me no me kokko hwe photo no but and also me ya na o mka tem say photo na we twa so and nso betimi ama problem no still enti boy na me pese Maa Akos wada ma abujafo nyina frɛ boy no ene ne ma me okay na the crowd photo ni ye enti a ema me nua na still me ho ntɔ no okay aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no a ene wasugu so a wotie no ene awia yi madwo ma me bisa wo sesei abranti a wona ne tie ye kwame ane ne twempana no moja ya na moda sote Maa Akos ba cho yale no ba ya me bla be fa me hu ni bi yare ne ba ya moja yi ana moda sote ba cho ye jai moja ye nya sen
na mkasa me bla be fa me me wo bra be fa wo na me ni ho di me nim da no bacha last year mu hon last year na bra be fa wo nti free ho wo ni nhia biem ono wo ba en wo nso o mehwehwe wo e mehwe sade wapomuden no esitie bacha Akoma Ofreo. FM 87.9 Okay. Kumasi. ususu se la isese akoye nipa bebre efiewura bobo abranti a yede hye no se woni no ada ukunu enipa nan yi wo sign wo bi foforo nya sem foforo bi because me hu se ba bia bekọ bia ntokwa te so open ntokwa pa open ntokwa pa apart from nipa nan yi wo sign wo bi anya akasa bi ma wususu se ebetimi afiri sa side won so ana bacha de kan wani na da bia mo ye pacho da bi afa de ye dem beko no yesi ye to posua no ento ye to ento kaka utira fe na akọ enipa nan no achi sister ye kan say wonkwa enti ne ye bre no wo ma mienu enipa nan ye achi why na woni na nya akasa bacha me no obi anya kasa okay enti say nipa nan yi ye mfa nan yi why na wususu say o yade yi eduabo yi ebe free ne ho beba bacha o munyina ebetimi abase o munyina ba odua amana ye ho bobo ne ni anwrani no ana misusu bobo ni anwrani no na wususu na bema no a wotwa wo picture ti me pacho mo betumi the pictures no eguso di amaye Embra Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 Facebook Akoma 87.9 FM me pacho TikTok nso ewo ho wo betumi aba wei eni mfonini a the bema woni ne tie no atwa ni ti no e de free so eni e de to so no na zamfoni we wutwa no na ho ayefe pa kente no efe na mo kwan na ma wo me bucket on one ekwa me ba no bacha nti na mo kọ na ase a na ase na mo kwan na me kwa sorry na wo kọ aso na otwa ye breban na wo hu ne se abrantie no etwa wuti every picture ne so ebra me bra akofa niema ne bae na me yi me tu niema na me hu esi den na hu ne se ne ye ono na nya wo bucket wa no mu ba ko na edi nsamani akofa paso e de etwa me bacha ba bia me de share no me blood niema no bae ni ye tu sa niema no ena ma me hu okay nti wabisa boy no wo mpra na wo ne neti ama na ka cho se ampama adwoa mia na mitwa ye number ye hu no Akoma FM wabisa ho asem Kumasi. ne bae na ye di ne ko di ni we ne phone no o msi if you no amex nti me ka kire de say asem we na bae a che nti mi nua ba no me ma me de ne kwa na boy no on ne honto no kla na wa friend ase bla memma wa ma me hwa kola no nti na me nua de hu eko nti tama ne phone ila me ka tense me ma ne use phone me tima to ba me ka tense me ma ne use phone sebe ya brand ne friend nti me ka tell boy ne say boy ne di ho no na ne ma me ba nti asem no ye no na me ka tell boy ne say Akoma FM 87.9 Kumasi say Kumasi. bibi a on frame me hia sika nti bibi ba me nua no metimi di ama no nti bibi ani a on frame me bisa ne ba no ho asem ba ma ko me phone de active le bia is so enso on frame da le ba ko pe na me nsa na me ko fo de on frame no so asem na wo se wo watimi confront ya brand no aka chen se wo nua ne picture no hwan na atwa ne ti mo suspect so ono ama ono so age atomu ana se de yen mako say me nua no de picture no ho asem de na nsa na obo me sa case nsa no ma na me de ba ye na say na wo nsisi nti du so wo tu ono no ma na wo ko hu sa picture no okay nti me pacho wo betumi aba ye nua ba ya wote yan ni mfoni ni na eguso no ene de na no aden kakra ne na no oba ye de ne bra ekurokura ne mu nti na onyare no ni mfoni na ye twetwa guso no na hwa ne sade enei waya wode esi ha ohun utuma ba wayifo a ye ni so se media wo kam ya meka obi media mani aden ma me ne papai ene maba wa no ye nyina ye ne nam ho nyina no enyu obi a ne kura nipo me kai se me papa kan story bi kire me
wasi ayi Akoma FM, man bia no ne nam na man na ben pa di keje ti abonte so wɔn nam hɔ a wɔn duru baabi na kyerɛ sɛ enipa apɔnkyenku maame bi ne aberanteɛ bi ham na aberanteɛ no se maame no se aberanteɛ no abɔ anwea de agu n'ani ɛna aberanteɛ no yɛ sɛ maame mesi dɛ bɔ anwea de gu ani na wɔn kasakasa saa ɛna nipa atwa hɔ ahyia papa no duru hɔ a na ɔpere aberanteɛ no ɔka kyerɛ no sɛ pa maame no kyɛw na ne ti esi fam ɛna ne nan ɛhwɛ soro nti so wɔsi wabɔ anwea gu n'ani a ɛnokora so wabɔ anwea gu n'ani nti so ne mu ti wo so ne mu no nso obi a wo pa kyɛ wa yɛ so ne nan ɛna maame no so nan na hwɛ soro na ne ti si fam nti wo so ne mu yɛ sɛ maame wei deɛ wo si ma bɔ anwea gu ani a me pa kyɛ wa wasɔ ne nan nti wadwodwo wa na oso ne mu na ɔsi maame wei deɛ me pa kyɛ ɔfa kyɛ me ɔba ma anye ne yie ma afei maame na ante aseɛ da ne otwa n'ani hwehwɛ deɛ wɔka saa asɛm no de kyerɛ aberanteɛ no deɛ na memba mpa ne nam no no wani ohun sɛ maame ne ti esi fam ɛna ne nan hwɛ soro ti mo deɛ mo te hɔ a obi a ɔbɛka bia mo bɛka ne bi deɛ obi a ɔbɛyɛ bia mo bɛyɛ ne bi mo ani mienu huna deɛ ehun no hwɛ nti mo mu adeɛ na mo de nam aberanteɛ no a wɔtwa wo ti deɛ afiri so deɛ wo suspect ne so onya bibi a ɔde bɛyɛ ɔde mo mbobo ani fie wura no ɛna suspect wɔ mo wo da so dɔ no meboa mbɛkyɛ dɛ sɛ wo ara wopɛ no na ɛnna wo pizza no otwa firi so wo ti no wɔde kwan wafew ɔbɛfo wa no wɔtwa firi so sɛ wɔbɛfo wa no anaasɛ wɔde kwan dan ma adwa wo nam bi so asɛm mako me pa cho me nim de ode koye na asɛm a wɔ hɔ ne sɛ boy no me ni di mogyafra asɛm wɔ hɔ nso wɔnka mo ha adwene o kyerɛ sɛ yɛ misɛm questions saa yɛnya deɛ wɔ se yɛnya na mo de asie ɛda mo yam yɛ dan asɛm no ɛda hɔ ne da wo yam ɛyɛ dan na mo bɛ me yɛ kwan asɛm mo aka no korɛ ɛtafo asie yɛnya ma da bia mo pɛ sɛ yɛkasa sansa mo yi secret ne deɛ pie woni ne kɔdi mogyafra how many years ne mudi ne sɛn ɛntam bɛn na mo kekaayɛ mbɛkyɛ me ne tena yɛ nkyɛ bia ne yɛ baabi a na yɛ te ne yɛ mekyerɛ sɛ moyɛ ne sɛn kyerɛ yɛ sɛ kwan a process no ebi tumi kɔgyina nsuo ho ebi tumi fa sek ebi tumi fa blade kyerɛ sɛ de mo se ne asɛm a mo keka gu soɔ papa wate to aso mbɛkyɛ baabi a yɛte no anwummerɛ ane yɛfa blade ne yɛkwan na no hɔnom ne yɛtena hɔnom ne yɛtwa mogya no ne yɛtutu am me pacho ma bre pa o wotwa ne hene na wotwa wo hene ɛna mo tafre ana mo ka bom mo sɛ mo tafre yo sɛ mo ka bom o asɛm bɛn na mo ka gu akyire mbɛkyɛ yɛtwa yɛ no na yɛ tafre yɛ na yɛkyim ɛna yɛtutu amra no yɛkyim bi ku mu na ɛka sɛ deɛ ɔbɛfa no nyɔnko akyi no ɔmbɔ dam ana ɔbɛwu deɛ ɔbɛyɛ dɛn deɛ ɔbɛfa no nyɔnko akyi deɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛfa no nyɔnko akyi ɔfa no nyɔnko akyi si bɛbra me fo akyi ana fumachi bɛgyina ɔfumachi ɛne sɛ wafumachi metie o deɛ ɔbɛfa bɛɛma no ana deɛ ɔbɛfa baa no ɔmmɔ dam ana wɔnwu yo ɔmmɔ dam ana wɔnwu ma ansa mebisa deɛ toa soɔ no berɛ a wodi akɔneaba yi waka saa asɛm wei akyerɛ wo da saa asɛm wei ɛbɛtɔ mu ɔsɛ nsɛm no ɛkɔ a no wasan yi baako atom nti wei no bɛtɔ mu na nsɛn a mefiri wei ba no kuma se mekɔɔ ne nkyɛn na ɔka kyerɛ me sɛ ɔmadi me saa asɛm no baɛ na afei ne yɛbɛpa bobo ne kyɛw nti meka kyerɛ me papa no sɛ asɛm sei ne san da hɔ ɛma yɛkɔ maame no ɔba yɛkɔtoo ne nana ka kyerɛ me sɛ ne nana no ka kyerɛ me sɛ me nua no sua na me nua no me ne kɔɔyɛ ɛne me papa me ne kɔɔyɛ wode de na mepɛ sɛ mehura sɛ wɔbɔ amane anaa ɔnsua nkɔnkɔdi mogyafra woyɛ awɛ yo after interview na memisa no me question no ɔhono mogyafra ɛneɛ na wini kwate yɛ ɔdadeɛ na ne no kɔdi mogyafra emu ɛden ma wo na wo dɔ na wo pɛ it sweet you it sweet him
It sweet you, it sweet him. It sweet you, it sweet him. Na mudi sisi hano. Na mo behame na mo kodi mu moja fra mo kodi di modi na asomudem na muntumi nti mu ho a na mo kodi moja fra mu ya mja besia. Eyeball to eyeball. Eyeball to eyeball. Mo koye eyeball to eyeball. Many abri na akua ye eyeball sa na mesere no many abri ba. Oka eyeball no makai ni bintia. 87.9 Eti na tie for me si no na ka many abri ba. So no moja fra. Na wo wuti we pa nti so ti ho betimi e de kwate ba akọ. Wo betimi atena de ba akọ akodi moja fra like seriously. Dr. Moha. Me de osumi ne aba. So many blessed me who me fani fompo. Ya samo. Wakari. Me ka me yesa no na me koboti am say na me keka ya na asanya me. Weni brasa. O so dey am from me ko. Ko papa kwa wi. Wo mba ha mi o. Say bi anko ka papa. Akoma FM. Boko de. O twe dey ampo nyankropo ada roma me ho ye dodo. Ya de Christ yo. Anya ne ye ko. Enkunim de ndie ba na beba papa. Say wo ye wa de na wo ye ni yi a. Oh yeah. Enkunimdie no dɔɔso. Sɛ Dawood aso yɛ na ɛnɛ a me na ɔkɛsɛ yi. Sɛ wonya kɔ mienu miɛnsa ɛnan. O sɛ de mitimi receive course. Me amma kra na yɛ bi abɛyɛ 400. Yo ye. A day. 400. Yeah. Papa mi wu na so bre. Out of say 400 na bɛba. Obetimi enya mu bi abɛyɛ sɛ 350 adansidie nko na ɛba. Adansidie nko hallelujah. Obetimi bi sam sɛ anti Dawood ɛyɛ obufu. There be na say de bia me te asem de abere na me bu afu ye ka kire tiefo nyina ne say ye dure wodwa man so Dawood ointment Dawood 360 capsules and Dawood heba me shane de enne obia ntumrika enkope bi na ye dure a je say wan yisu o de carry de no nko na say onom topa ye no nko ade a ebe ye adwuma yes say a 3D na ye obi na o de anante ade bia o say on de malaria no a na bekumi a onkoto Dawood heba mixture ono ma 3 mienu anopa mienu awia mienu anwumre me se ye ma na nsa lab bi e ban ni bia on san ko bi obekọ no doctor beka kire ne se ma 3D mo ana awu afiri ne mogya mu na onko ka se mo ano abobo e wo ne mogya mu tu malaria na se preko se malaria padia na duro Dawood heba mixture ye ne sisi ye ne ya anaase ne honam e ne ya na aposo ne ye ne ya Dawood ointment na Dawood 360 capsules na ene de ma mi wura ha na me sere na mani age sa ne se opani bi a wanya emfie aduoson and 74 years yes ade bi enura emebro madwe ne menti ase so last week oba Dawood heba hospital edweso krapa Ashanti region ha na oba no na kosem nyina ne se emfie nson mu a ne be ma mpejada yeah 7 good years empejada ase aye kojo to Johnson ko an odo Johnson Jesus Christ na am say o se doctor me ko ba bi o mo se awu enye ye bi o nam sa na wo nipadua no nam ho unwi be ma no so woni ne ba ye na no awu eja o eni da so ho e be peja enti unim de obi akosuiti akoye home blood covenant nyina no ye ko fa se be abo aponche ne be matia na esemu no ena ye de kan nu ahodo mi ensa ho ena ye de ye aduro ma no no se okono maduro no anajo wada na eye ne se daye se ne be ma ne ntiri na wo ho no twetwetwe no eja oti nani no na be ma na peja gina so se twe ese se emu aye den do ka che ne yere se ajo sorry na ade na peja wo ene dana na ajo no de wan fa ni agro akokra wate de ti ade chi nra no frame say doctor wa mama te de na me so me wate de onim oh oka sa wi ya ma nche bia me say message aba me phone so me hwe ya 3000 Ghana cedis owie no 3000 Ghana cedis osumagu so owie no ka kire me say ne mma wa wo no nyina ye nson wo no nyina wa bruchi na wadi me ho adanse a kire ne mma na ne mma ne say me nka de me pɛ na o no nto emfamre me say ni ye dro ni ani ho adanse bra me wura ha sisi ya na ma me bi frɛ me won kran
ɔse doctor obi na de wo number maa me sɛ wobɛtumi asa me yadeɛ ɔse ni nadamfo no a ɔbaa me hɔ bɛgye ayaresa no na ne sisi ɛne ya ama wakyea ɔnam a ne nan baako koraa san fo ayɛ ketekete deɛ ɔno koraa deɛ ɔbaa sahwi ɔbaa ne yɛ so ne yadeɛ no yɛhu ɛyɛ nsuo no ɛwɔ joint no mu no sisie no mu na awe nti ɛba saa addicts no nso ɛwe nti yɛbɛma no aduro ama ne ho atɔ no so ɔde akyi ne saa o na ɛnyɛ yie ne yɛsɛ yɛbɛkɔ yɛma no aduro da ɛtɔ so na wɔtwe mmiɛnsa 21 days pɛpɛɛpɛ na maame ne san baa ɔbaa na ɔnkura poma no bio na watene kama sisi a bɛyɛ bosom mmiɛnsa mu ne yɛwɔ yi ne nan na nka afɔn ayɛ ketekete no ne sisi ne gyaeɛ no ne nan na san ba back to normal wɔsɛ doctor sisi a deɛ me ho ayɛ fɛ papa nti ɔno ɛna de number no ɛmaa deɛ ɔwɔ nkran yɛ a ɔfrɛ me sisi yɛ nti aduro deɛ woyɛ a yɛduro na obi yi so a ɔmfa wo number ma obi sɛ obi na de maa me ɛno na ɛyɛ adu papa mene aba wobɛhu sɛ obi aware mfie bɛyɛ sɛ duni awoɔ ho ayɛ ne den wakyini a ɛnyɛ yie o wapa aba obi wɔ sɛ obi adunu koraa deɛ woyɛ bɔnini ade nti na ɛwɔ sɛ ɛba no saa Dawood sɛ wohwɛ Bible mu na sɛ Nyankopɔn yɛ bi ma Hana ne Sarah wɔbrɛ a na ɛmfa ho ne mfie a wɔnom anya deɛ a ɛne na obi nso ɔwɔ saa tebea mu na ɔpa awoɔ na wanante akyɛ no ɛnyɛ ɔbaa nko ara na ɛwo gye sɛ bɛrima ne ɔbaa hyia ansa na nkwamoa na ɛwɔ nsuo no mu atumi anya sɛ ɔbaa enti ɔmo mmienu nyinaa ntu ɛho anammɔ mmra na yɛnhwɛ sɛ ɛhaw no ɛwɔ bɛrima no ho anaasɛ ɛwɔ ɔbaa no ho afei yɛhu wie a yɛma nipa no aduru aberɛtia wobɛpɛ mu sɛ ɛwɔ ha na wafrɛ doctor ma ɛyi napa ho obisa sɛ dɛ yɛwɔsome na mebaa na mepa awoɔ no ɛyi napa ho but ɔba foforɔ no ani berɛ kwan no so deɛ doctor menwo but ɛnyɛ yɛ sɛ bɛyi napa ho aso wode ɛkɔyɛ pregnancy test ɔbɛyɛ sɛ doctor mekɔyɛ ɔm sɛ ɛyɛ positive kyerɛ sɛ menyam so yɛda nyame ase saa na ɛsi wɔ Dawood Herbal Hospital yɛkyerɛ kwan no ɛyɛ ɛdwe so krapa sɛ nipa no finkran na ɛba ɔne ɔfa Kumasi kaa ɔnka sɛ obɛsi wɔ ɛdwe so krapa Gwai filling station hɔ no anaasɛ Edu blocks baabi a ɔmo twa ɛyi no blocks no ɛwɔ kwan no ho no osi hɔ pɛ na wakorɔ so kwan no old Metro FM building no ɛyɛ aborosan etiefo ntie na ɔmo nhyɛ ha no nso ɛdan no nyɛ dan ntia ɛyɛ aborosan nti woba yɛyɛ adwuma firi dwoada ekosi memenda meka sɛ ɛdɔm wɔ m'akyi a medwane aba ha mebɛyɛ program ɛsan akɔsisi a okay yare bi ɛha obi a ɔde anante bia ɛnyɛ yie na n'ani da so asa no ɔno ɔba Dawood Herbal Hospital a yɛbɛma na duro ama na yie obi deɛ ɛyɛ pressure obi ba hɔ ɛnɛ ne 3 days Monday no papa no ba OP deɛ ɔmo check in the BP na ɛyɛ 180/120 180/120 ɔse on check in the BP ɛma na ɛma fam ɛnru 170 koraa de bia wɔ soro na ontimi nna to ba no onim owura consulting room no na me de asresɛm me ne di agro me yinim sɛm kwa ɛna mbisa nso pani o he fa na ɛyɛ ya ɔse doctor wa mama sra ma me refi me yade ɛna m so okay san kɔ no mo check BP no o mo check na about 140/80 from 180 to 140 nti nipa sɛ wa ma na duro koraa na gidi a wanya wɔ Dawood mu nti wanya ayaresa nti obi a ne BP wɔ soro na ɔda BP aduro so de bia ɔno BP aduro so ɛnyɛ yie ɔmra bɛrima bi wɔ wanom afɛ du baabi koraa ne bɛrima nyɛ adwuma bio ɔbaa ɔno nso ne sisi ɛfa ne to ase saa no ɛtwe ne sɛ yaa ɔyɛ ne ho hwee nyɛ ɔbaa yɛma na duro ɛbɛkɔ sɛ asikyire yadeɛ ɛtumi ma ɔbaa n'ase ɛkeka no diabetes ɔbaa wakɔ hospital na wanya diabetes ɛma n'ase yɛ ne hene ɛduru baabi koraa ɛma nsuo gu no kakrakra ɛtumi ma ne honam nyinaa yɛ ne hene na ɔdwonso gu a na dwonso no ada na asikyire na ntateɛ atwa ho ahyia ɛtɔ da bi a ɔdwonso a na ayɛ sɛ awa ɛnan ɛha na ne nan ase ataatae omia na abo atom asikyire yadeɛ no na ɛyɛ saa sɛ ɔba Dawood Herbal Hospital a yɛma na duru a ne nyinaa bɛgyae yɛ obi wɔ hɔ nso a asikyire yadeɛ no nti no ɔkɔ kɛtɛ so anadwo a onim sɛ otimi sɔre bɛ mprɛdio no 10 times mepɛ ya ebi si ɔpani bi ba hɔ ɛnora nko a ho ɔse bɛ mfie miɛnsa ni n'ani nkum da ontimi nna ɛna yɛ sɛ wia na anadwo nso de no na wasɔre akɔdwo nso ɛnora ɔbɛgye aduro ɛna ɔfrɛ me sɛ doctor madan na ho ɛkyɛn sɛ manom nna aduro wɔdwo nso no amma
na dwonso mu sɛm a yɛkan no ma me fa me number Okay. number no yɛ 0244 0244 88 88 64 64 37 37 0244 0244 88 88 64 64 37 37 Vodafone yɛ 020 020 168 168 1717 1717 ɔhu sɛ dwonso mu haw a yɛrekan yi obi deɛ yɛ sikyire yadeɛ obi deɛ nso ɛyɛ prostrate mmarima no titiriw yɛanhwɛ yi amfie du edi anim yi sɛ ɛyi mmarima ɔha yɛbɛtumi anya mu bɛyɛ aduoson a ɔmo prostrate mu haw nokwa obi wɔ adwonsɔ de nnɔkɔ dwonsɔ a otumi gyina hɔ bɛyɛ sɛsima du bi wɔ 5 minutes obi wɔ 2 minutes na dwonsɔ ne mma abɛtaa na yɛase but ɔkyem ansa na dwonsɔ no aba ɛno yɛ prostrate mu haw no bi no obi wɔ hɔ nso a ɔdwonsɔ a na mogya di akyire ɛno nso yɛ prostrate mu haw no bi obi wɔ hɔ nso ɔne ɔbaa edi nhyiamu a yɛfrɛ bi ejaculation tema bɛrima yɛho sane yɛ no ɛna ɛyɛ ejaculation but saa time na ɛwɔ sɛ ɔte dɛ no na ɔte yaw ɛwɔ ne bɛrima nim ɛno nso sɛ prostrate no ɛwɔ no ho a ɛtumi ɛyɛ ne saa bɛrima a wɔ prostrate mu haw nso obi wɔ hɔ a dwonsɔ no dwonsɔ de na wakɔ dwonsɔ awie no na still a dwonsɔ no bi aka na yɛase nti ɔhyehyɛ ne ho a na ɛno ankasa leaking nkakra obi wɔ kakra na wasɔre na wakɔ dwonsɔ kakra na wakɔ dwonsɔ ɛna yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔntumi nkontrol dwonsɔ no nti ɔte hɔ a bɛhu sɛ dwonsɔ no ankasa ɛɛba sɛ wohwɛ yɛn sɛ onua tv sɛ rabi 1 sɛ ɔsɛ krom tv baabi a nipa no wɔ a wɔhwɛ yɛn biara no ɔmfa kaa ɛmmra ɛdwe so krapa dwe so krapa old metro fm obi wɔ greater accra obi wɔ central region obi wɔ volta region obi wɔ northern region ɛyɛ ashanti region yɛwɔ ɛdwe so krapa ɔnsi wɔ goel filling station hɔ so fi nkrakwan no so na ɛba nso a ɔsi wɔ eduk hɔ a baabi a ɔmotwa blocks no dan yellow no ne direct opposite nti osi a no wakorɔ so kwan no dan kɛseɛ no anim nyinaa yɛ hwehwɛ aborosan no ɛhɔ na yɛ dawood herbal hospital ofiri kumase nso ɔmfa dwe so kaa na ɔnka ne sɛ ɔbɛsi wɔ goel filling station hɔ osi a ɔne ɔmpa ɔmisa adwumayɛfoɔ no sɛ hospital na yɛabie no ha no ɛwɔ he na woduru hɔ a ɛsɛ w'ani nsɛsi ka kyerɛ wɔ numbers no yɛ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ɛyɛ adwuma firi dwoada ekosi memenda ɛna so yɛ kɛseɛ no wɔ sɛhwi asanwen so memenda kɔkɔɔ aboagye kurom kwan no so okay nyame ensha papa doctor Neville so de akɔdai Woodeba hospital na yakɔ akɔgye enipa nyame enka ho papa ha yakɔ 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ano waso aguso a wotie no yeguso ada na afei yɛbɔ mo enka yɛ sɛ yɛnua bɛma Francis ɛna afei yɛnua ba ɛyɛ akosua nyako yeguso ɛna Ishmael Adawromenti ɔsɔre ahemrache pa ɛna ɛde ɔmo ɔsɔre ahemrache ɛna ɛde ɔmo ɛkɔɔyɛ ɛde ɔmo ɛbaayɛ yakɔhwɛ wɔn kakra na mewɔ hɔ anɔpɛ yi Ishmael ɛfrɛ me ɔsɛ Maa Akos Mrs. ɔsɛ yɛwura no Akoma FM Nsem wɔ mbra kakra ma me ɛna asɛm a Ishmael kaeɛ no na awerɛhoɔ abɔ me kakra na ɔse neto ɛpro na kyɛ sɛ ɛnyɛ easy sister Akua ɛnyɛ easy afei anɔpa na menum me tea na abɔ menum ɛdi because neto ɛpro enipa da sɛ ne ti aseɛ na enipa ti ase unwui na ohonam akwa baabi afiti ase ɛpro unse ojonso bebre okọ toilet bebre odidi ya ontumi nye te se de ni padua no esipe no ontumi ntina se yie woda ho saa unse na yere se wadane akola ebi okra na oma ya no wayo agu ne ho wakọ toilet no agu ne ho nti ni padua no je se ye ne tententem e de ema no na nye saa de a papa and Chenya boy Ishmetu one among
Chenyambo so ye be say to ho ano ya ka say ye hwenua abompa ya ka ho se wonyame hu ne mobo enye wono nko a o one ne yere na yire so nyame admo china doctor so be ba behwe ye nya doctor wono so behwe na yire no kompo no de ama no na be ma no so de owo doctor nse ma china ene ye de oba no so behwe oba no oba ni kunu nti o china ene ye de oba no behwe doctor ensem na be ma ne de ogusu wo doctor nsem mo ye hwe no china so ye besan ede no akọ ayare senya da ko ede unse we ya che wo 7 years o ma defiache wakubi ya che ena wo dia ena ye start ye no otumi nante first no oda hotim na da wo ba ye ya mfa na Africa mu na beto ho se de osi beto ho na ena ma ye hu se ya anye ne ntemo a na tiefo amoa ye ya ebe ye nsem bebre nti ma ko yeguso koto science yeguso koto sre because any da so doctor akasa any da so de ebi wo ho de na so ene ismas no kan yesema ye ko ye no to no ekuro no onsa na hu wa kurakuro kakra nti ne to de no na ase edidi kom ahya ase eba edidi kom nti na wose bibia ye intentem so Ismail mama mi case you bibia mama mi case ma ka chem se mo pese bibi si wo mi ni padua mu but AC because no weapon form against me no na me kan ya na mo binti ase no eno mo na mo ye weapon no but enya de ebe ye yie sa e bia mamo enti no o mo pese o mo kumentem but me mu nte Marco na enya ya adwene but enya ya adwene situation no nipa o ye bema na wo hwefie na wotumi kɔ na adwuma ba driver ni na oye na adwuma yes nipa gu ka mu saa de ni begu hɔ saa de ma ya na ya ho meti Marco fa number ni to 0599 814 926 donation line bia nani de din kan ya wo hwɛ ye Thursday ya ba ya no ya de wo mu mienu nyina ba studio ha say but omo condition ni nti nya da bia na ebetumi de na afro steps egu ka mu ni esan dinaba enuntina e free bra ye de omo ba ye ko nyina no ye de omo phoning na egusu no but omo din kan hwe bie no ye de omo mienu nyina ebetna ha say 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and 0599 814 926 sadia mabua amaya shelete okwa mu enyankwa no momwa na awafo yin so omo enyankwa nya hoto ne be sign de won mo aba ne abeto ayeye dwom na yasa adanyame ase ene yatie fo so ase emensia pani no so eyarefo nti enyeyi omo wo hawmu de moba mo san betra se be ka ho ase kakra na ye beba na ye sign ne maadwo abetoa so kakra na ye bebisa maadwo se anyanya bia no me question etwato me pa che wo se woni se bibi foforo e sign wo ho a wunyi mpie ya maadwo yi pie ne se wo bre ka ndakoro wo ho a no ayi ba akwa abetum ndakoro wo ho a no ayi ba akwa abetum no e ma me honyi wahi na hwehwe fom hwemanim na me se wuwu a meba enti mojafra modi mojafra wie wo fa be ma na chi de wayi wani mu ma me fa na chi modi mojafra wie wo fa na chi da me fa na chi wo fa be ma na chi me fa na chi woni be ma foforo nkotwe mpana ma me fa na chi wo kofe be ma foforo ano 87.9 Kumasi yo enti ehwo de yenyi nto nchen entumi mfiri ho ma entumi mfiri mojafra ni mu ho ma yenyi nto nchen ma me fa na chi de me fa na chi mate enti se yenyi ho no nto nchen ni yenhwe
afoforo enan na aka no so ehɔ na yade ni free by mbacha yenhwe ne nyina ba memfa na chi yenhwe ne nyina wonfa na chi ase ne wosi wo bi fo obi achi a ni sa na mo ka no ti wonfa na chi dia ene yenyi no nto nchen na fe yenfi ye ni hwe to afoforo mu mbacha memfa na chi okay Oba Sabo Nomi yo Yabeko adwama so ne de ne akyeremo e wo Fresh Anointing Prayer and Herbal Center so ye wo mo de mpai bopa ne abibidro ka bomo tigina pa bompa ye etu yade ahodo nyina se ehwo eno difo kwabena je wo tena se e de free adwoda bia kwapem eda memene da no sia ne fa no atena se wo hwe wo a consultation akwapem se no miensa ebebo eno teno ye afo ne kyeremo e wo asokwa kira v woni Methodist asafo no enhwe papa no abene papa enti friends say ya na wone entwe enkomom 0243 84 8735 0557 583438 ofrepa ene owura no ankasa difo no ankasa ebeje so na wone adi enkomom na Dr. Nimosu enie ono na eda ni what scientific clinic and diagnostic services anu ho de yade bia la stop ene wa de na wodi anu aye mranyinse to mu anase ne ko nyina da ene wo bia da awa afa no ho afa ne ba emema no so ejejira wo na so enam se doctor no ne ebo ne mrane se womb and penis repairer 84 ni kire mu kumasi atonsu mu na ko junction woni adanse rural bank no ene die ne mhwe abibidro kroje ene wo de betu yade bia da ase ede ama wo lab ne scan ahodo nyina so wonum ewo mfidie nwanwaso a womo edidi ho adwuma 0244 087687 0279 087687 na sanso ene ba ne sanso dia na chese Waterfalls Drilling Enterprise de ne de nsuo ho ahia pa no se wutu nsuo na wamfrɛ adwumakuo papa bi te se Waterfalls Drilling Enterprise na won ma metu nsuo na amfa ma wo a ene nsuo no betu na enso pesi ya cha boso mienu miensa na nsuo ni nyina hwem enti wo pe ba bia e betu nsuo pa na se adwumakuo won betu nsuo e de ma wo pesi kura safe kura benya nsuo a e Waterfalls Drilling Enterprise abefu mfidi a ye di to asase kofom eno kwa na wo mo edidi dwuma ensu pa kwam eti ya frɛ wono mo ewo 0246 265707 0246 265707 Dr. Mafo Fertility Herbal Center ewo na nanu ya ne enra kra na moteye ewo afidie so se little kwakwa wo ba ya chese obia na nani da so nyina asa no na kra na tie gina na wonom chemse nante ho asam na ye de mpa Dr. Mana bibidura wo mo edeka no enra da mo amuhwe bia mudi ho adanse eno nte obata ya wo so ba achare fomo no bomodin asa ode ne be kono akwaje duro ede adwade akra na obesode agane na so pa fe de opa wo eno de opeso bo ne nyinse ho ban biada efre ne chemo ewo Dr. Mafo Fertility Herbal Center 0244 411099 0277 741618 na wo betu kwan so dia ene echane so ese Light Travel and Tour eso ede ade hye bebre no a etutu akwan wo mamfie no visa fakotena US fakosua de anase fakoye adwuma Canada and afa UK nyina ba bibia peso tu kwan ede free wo manga na mo ede wani kyerem no Light Travel and Tour wono ene behwe na akwantu no ho nsam ne nkrata asem nyina da wode agu akwam ede ama 0249 198615 0249 198615 na wo wie penso dia ane ya hye no so pa sa Dank Natural Healthcare Complex e wo honam se nipa de wo apomode na wo nkwa wo wade yade bi wo honma wo de chine wa no sesesi a wabamu ye bu na enso no wate Dank ho asam na wa nkode a ono ze wala enam se Dank ho de yade bi a wo de chinchina wo twetwede bu mfumpa na wo nyanya no adron e ho yade bi ya da wo de kwa wo mo adron nwa pa ya omde betu yade ase ede ma wom e ba ne se hotutuo anasa na musa yade hodo yade bi e ka ho te se mema prostrate mu haw say cancer anasa enlargement na mu mra yade ade ni nyina Dank Natural Healthcare Complex ho de ye wodo ani kire mu a sa won ka yade kura na emfidie wo ho ya wo de be kram ni padua no e ho yade ban ansana wo mo e de adura kam 0244 017556 0266 593
2330 grow fine mojadro wa yade wo ho ya towo ene wadro no a eno no wo betie sese ye kinken de watena se meet mienu pe na na ase 83 anasa de okone na so a he wontimi na ena krokro be chene saa na ne guso saa na de chen wa ba bo so me so na akwa fitira giso obi atonka ana wo de no kra de makra de ene grow fine mojadro ye kamfo ede chram eye ne na pompa bo grow fine mojadro eno na bebo moja no ye fin eti bo made na onsanka grow fine mojadro moja no mo ba be so ne kama na fa bia ntire no mo amani padua no ade ne ho 0244 596 532 0244 596 532 Rocket eso enye enede enedro no mefagin capsules no aja wadwa ye body mrane sa kwakora ne abrewa be kwojoge enam se ba ye sade kwakora fo ne mrewa fo de woso ya ne guo no wote wopa na mpa bia ede na wo ha ho pa nam se eboa papa e ma wugina wo na som ye ne ayadwuma no wadi se ukodru fie na de bechen na watimi agina wo na so a ene mefagin capsules no ene wasa no no bie van capsules so wo ho no mai ma no ene eboa ye papa mema no so kura eboa bibiada de ana ne ho dwa no na fe so kura no ene de ne de no gu nsuo ntentame ya mansanka bi janiki 442 ena fe pacum capsules ne nyina da everyone ahweye 0248 885040 0244183230 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services as also any jai mama no wadro say ebi okra chesa wo kose yi a na wa no di nkoma no hwese de yade ne ban esitia ene wankasa wa feature ho banche hahan no ne champo ne ho no a no akere wo ba fia na chesa won so watime dia sa ho yade eti ba bia wo motia bibidro nwuma sem etia bibidro ya resase Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services ma no mesra wada formula no sa wonya nkoye bia ene wo ya papa exclusive vagina steam yade chiwo shop ne hon amodere ne yesiesie ne kama yade ahudu obi asa hepatitis no wode ne A B and C any D typhoid fever any malaria yemkro ulcer ya fakwa na doctor no wonto ase emfama Dr. Grace Buadu ne number ne eno titwiro to abre bia frɛ no ne no ento ankomodie so 0543 320030 0244126123 Currency Ventures enya semo so hindi heba mesha ewadwama som asanka de papa eto malaria se papa typhoid and diabetes eti wawode ana wonsa enka de Zahara man capsules member no mode no ya wono no bipa na munyina mona som na asaso ene nrei Zahara mixture no ene Zahara G no ye kabomu a ene eboa pa e ma chese ma de kofichire se ya ya obi a yetie bia etuase afa ya himfie ho no ene ma enkoye sa wo discharge basa nsuo ne pampan bi free ho ba na afa so nsawa egu ba no ana wo be ma ne ho no bomade na wonsa enka bi Currency Ventures ene de aba edwama som 0246348334 0248569335 okay abapama nyame enhira papa entwa ye homra sisia middle now then na wote ho a why stiff sa no ono kwano jama wa bre Akos senior am promise sister di aduane ne maame na me de bae me bae a me yi samba bediana oba abeje ena me say aduane o de wa maame incident la oba abeje me so me aduane a me ba abedin o si openes ma me di aduane na me maame na me sister be hu se onhweme enti o maame ndi aduane no na me say ye ne kre onhweme wo kono wa ma misika no se ono onim se woni obate o se ye ma ni sika enti wa ma misika na busia na amanfo se ni kwan se obi awo no ba na wo timi de no kokoma na kura se na kura na nya den entete akwala no enye mra bia sa anam se ya se enye mra enya abanti meye nnai enti omu a an wo ye den me de free wonom ana wo mu ebe ye yie no ti yie na wo mu ba be ye no wo ma timi akwase ebusia yie na wotweda o ma kwase ebusia yie ana mde wo mu ko wadwu e wo go so ti wadwu na mde wo mu ko ye no ana wadwufo no ka kyem so emre bia nkyere se obi awo no ba na wetimi aka kyem se ebusia mo ye de mo baji akwala no ene enya mra ebeduru so mo ba be ka asem no afo mo se meji akwala na enye yie na o ma ye den o mu ko ye kro mansi ho no mu bi ana ye de o mu ko ye yie no ti yie na o mu ba be ye no na mde tu peni mu bi enim na peni ne ka kyem se me de bi nya abotre sa me kwa yie no
sada sa busia be hu se ma ba yi na na se me ma yi no ye bedidi ana me ma hokko bedidi obi ni ho timi ba ye kro be ma ye akwa aba e wa yi na se nti ebu me ko susu ho kire pani na ga kire me se menya abotre da nyame ya ado na se ayi ni to bibie wia edwuwada no mentena wa ankopem dwuwada no nti dwuwada ye bu nkonta na se mo wo na me busia na ka nti nyame ya ado ye bia yi ni wie ye dwuwada no na mo ko bu nkonta no ana blaba akodi tu bia se han tesu na oba bia wo nti wode akowadu e wo go so nti se busia fo no mo ye ne de ya na nti o mo ka asa apɛ na abusia na ɛyɛ ɛdan ɛsɔ so no mo frɛ me na me kyerɛ asɛm no mu nyinaa ɛkyerɛ abusia no sese ni me ba akwala no kora no mo yɛ de o mo ne meko nti ma abusia fo no bufu bebre ma abusia ne no wafa papa na ne ma na ani agoro o mo yɛ papa na pa na ne ma no sɛ efiri hɔ no mo yɛ na sɛ yie no me firi hɔ no me fia mo ba do abusia no na de hɔ no mo ne abusia na aka ebebesi ne ti me kɔ hɔ no mo sɛ me kɔ akɔhwɛ akwala na abusia no wesisei nkasa kwara no ai me kwa hwe me ba na abusia no wesisei afa die ti bi wo ro metimi efiri wo no akɔ hɔ no abra me ne hu me ba no kopem sɛ me yɛ dan me ba saa nti buro nya so ya na me kɔ yɛ sɛ me sra wo mo a wo mo mfa akwala na nya dan emfa na mame na me mfa no konkodi buro nya afa die wo mo tena ase asɔfo no ka yɛ no no mo so yo mate ɛda no so ma me foro ka ba beduru hɔ no me ba ya o mo se akwala na yɛ de na ma me anya yi na bla na ibewu no kansa manse sese wo munim na se me ba ho na wa wo de akwala na be ma me bia no ye be obefra wa asamado nti nya de se akwala no o mo de na be ma me ana se o me ye ni se nti eni nti na ma me de bae nti ukunu tesu enkrofo ye japade na wo mu wuo na ye will e de amabusua ye will de amama ye will de amayere no no wono ye ne will ye nsamanse de to ho se wo wu a moba no me de anya koda oyo wo ba ninim se mokokje no wo hospital na mo hia ba na mokogje no de a because me ba kan ye wo den dodo e wa ya me ba osi akoda ben nti ono de wo ye nsamanse to ho eye wo to ho se wo wu a moba no emo mfa ne ma na omo de ne ma wo a no anamaso eguso amutie no mama bedwafo akwa aba madwoa ese onfa be ma na chinti ogiri ye se mfa ho na so yakwa ye nhwehwem why you the crazy and na akwa aba evangelist amia meza akwa aba and I re akwa aba ye na mami ye da nyame ase akwa fa we eka ho bi na we dem fa we madam president yeah okay madam president on the mic here yeah oh very good very good let's go we should go we dey obre 32 and then so I piwa me be say yanko yeah ma ko your first story she maba wa no eto da bia ya omo metena ha mfa nipa nya agimifu o na ye ntia ye nyimi yo se wo pebe ma na aka because be man akora ne wone ho wanje aba se wo behwe ba wa mo wa bremu a na nyame adom nyame asua wo wo se wo mpe ba bia wo de ba na akohye ne nsem wo kwa no akoda ho no akobie mama no he no afayam na wasore na waba no akoya no akoda no afayam boko na waba enti wo enya akora no na ne huhia wo because akora ne wo be ma no a wo kokobie mu ma no enti wo ba wo ho a wo koya na watamo ade na waba wo baby we simple because munya ye adabi ohia obi a wo ko enti wo no chese de no sika asem kra me say ababa we wo sese ye twa nani so paa baby a wote ye no bama won fo wanya hwe wo sa ko bie wa ha mu ma no ya na me kra to da bi kra na ye me ya se me ye oba ampo because wotie ma ni bia sema ya na wo bu ya fukura too much it is say baba na ye nkwaje ma wo se wonim kwan ada na no wo koda wo koba ono wo beda wo wura ho koba eti ada na ankofa wo ba se die na si wo kwan kofa wo ben wo ba be ha ye wa he wo se ba no ye de ne ma okra wo beja ne ho apie
akɔtena bɛɛma hɔ sɛdeɛ wo gya akora no hɔ bɛda ne hɔ no ɛyɛ saa na n'adwene yɛ dɛ ɛyɛ no enti wei yɛ ka kyerɛ wɔ mo maako yɛsrɛ wɔ mo akora no so ɔbɛtɔ abusua bi mu maame bi na hwɛ no maa no nyini yɛ enti yɛsrɛ ɔfa ɛne n'abusuafoɔ wosi ne din ne koraa de sɛ me ne din no de sɛ Hassan mesrɛ wɔ bɛɛ bi na ɛnyɛ akwaraa no wo no enti sɛ wo bɛgye akwaraa no a sɛ woahu sɛ woayɛ DNA ne ba no yɛ wo deɛ a wei anka ɛɛfɛ kɔ abusua hɔ na kɔka kyerɛ wɔ mo sɛ ɛba no ɛyɛ wo deɛ sɛdeɛ mudi agyadeɛ modeɛ mo mama mmerɛ no mosi mudi agyadeɛ enti sɛ akwaraa no so akwaraa mokɔyɛ ne ho ama mmerɛ moagye maadeɛ kɔ ne ko tena ase ne waka ne simple ɛba no yɛ media deɛ metwe ho nyinaa no yɛ media masom enti pepa akyɛw ababa wɔ woni adagye enti me mafa maadeɛ mehwɛ maadeɛ ohia aba na ɔmmra no mɛhwɛ no wawie because mudi agyadeɛ enti deɛ ne adum ne adan a mototo ne ma ba park fi miyasra mu a sɛ mo se ɛwɔ police station a monkɔ akwala no wonu mmra yɛte no na waduru mmra so a mobɛte no na moyɛ a monkɔ na mo ne ɔmonkɔ tena ase na monyai sɛ mekorare ya na menim sɛ ayifoɔ no kramofo no ɔmo mpanimfo o ba sɛ sɛ deɛ menim deɛ wiase akɔduru sɛ sɛ wɔ mo mu hwee no ɛno ane sɛ mokɔta mo mma saa na fɛnse menim sɛ kramofoɔ paa deɛ kramofo nkola so ɔmo start na mama leka matundo de wan ni yɛ keka bubom saa na ɔmo panyini baako sɔre adwobrɛ ɔmo nyinaa ɛbɛkoto ɛde ɔmo tiri ahwɛfo ma mo ɔmo to apagya kɔ soro ɛnso ɛnɛ deɛ ɔmo pae bibia ho nanka mo maame panyini etumi ɛde aba w'anim ne wɔka kyerɛ sɛ ne nanafa ne bra na noa no etumi srɛ Hassan was a Hassan. Okay. Koho Hassan. Koho na ka akora ne ho asem. Na afei de bibia enko twere yiye ofa. We say say nyansa we wo hodi wo fa ase na chi. Na mo ka ho asem. Ma ko second story. Eno na adi kan ka kire no. Tafo asase bebregu ho. Enti sa wo se wo ka no. Na wo betina we jimi sa. Wo be ko ye be ko akosiewu. Yabekwa akosie wo hwe ababa wo fefefe hwe wo pictures eguso wo mudi am ahem nkoa na ye mo da ye nkonkoa wo hia wo baako wo kofa foforo a na nua no se me amako ha dan bra bedam na one me meda mi wia ya ye mo jafra na mo jafra na ye no me se me fu wachi a ma me modam ana se ma me wu what do you mean? Wo no so asa na haye. Wo ko shebo se wo mpena 87.9 Kumasi. Wo mpena na wale kura ye shebo sa. Ye shebo sa. Na wo ko ka kira wo mpena se mefu wachi a. Na wono na ebe ware wo. Bibia tumi si ana asine no. Asine. Eti se di ade na wo koye wo wai. E bi kura ababa wa we ma ko wa fa na chi o. Wa fa boy na chi. Boy no so ne dia no wanka bi o wo dia ubusa na nka boy no wanka bi anka ne dia ho ono so afa na chi dada wanka no kura wo bewu am yasie no mese ne nkɔhwɛ amanfo na deda ho a wo mu wo no aya mu nim se bibi wo wiase bibi wo wiase papa mumu mani na ho na munya se ye wo bo ba ko mienu miensa na wo de he no aka nsam ni nyina no kyerɛkyerɛ bibi a omo so yase sa ho de na ejirejina omo munya nsam ketua o na omo ani ade he nti mesrɛ onka no kura wo mu na ye nane ma no na onya ahoɔden na onfa ntena wiase se wiase nya ne de so onka na onka ta so ne yenkosie no me da se evangelist yankwa mame birthday kese ye commander no wo central Buffalo first commander oba ho no mo na Hamza and na birthday. Okay, happy birthday, Commander. Onyame nkosu Radi inshira wa ben sida wa befia wa jina ho. Akoma inshira. And ya yin wa ma pepe. Insurance. Yes, and na pepe odi na woda. Na pepe woda. Na pepe woda. Oh, okay. Na pepe. And ha birthday. Sure. Onyame na o inshira. And sure birthday. Na insurance. Sure na. Hey, your friend say. And your friend Richard the Champo. And yes, red Pepe. Hey, Pepe. Suarez Pepe. Exactly.
yo papa radishira wati na o man na wo dey nya fefe fama o yesu di mama Akoma FM esi nyansa ye de wo nipa ba na ya nto ama no ye de wo nyansa ye wo no ni bia o be jimi sa ko iso de wu ebi ni mai ni so ni nyansa ye kan kire nkola na ebe wi ase ni se sa wo shi ame wo peme ena me ne da ye ena wo nyim ye ena me yes ena na mo kra guma wofu anim ase na me ye adwuma me sua adwuma na o se obema me sika ye adwuma ena na wagya adwuma sua eye your own knowledge adwuma sua enfiri wu da o me carpenter me ye ena me 87.9 Kumasi nyama me ye gu ho enso me saw that dey mu ekoto eburu 20 years so no ade no sua wi a eye wa wo de o efie du wa wo kura wo da fie no a ekunu nkwama no eno a na be san ahwa wo na wo bi se jai na ne maami wo sika jeso go peska ni bi na say de ode ko ne maami wo sika nti adwena ne ko ye no na ono nso so ya walata ye mfa mfiri obi e no se koi ade no nyane dia ye be sere mu nsua nyansa adwuma sua ma wo time kakra efie miensa pe o ene kwade se no fie miensa ene technology na ba enu fie miensa se wadwene ye faster sesia na wo ye master unyenya wadwuma na bema no ba kyese wo ba no se wanya yire a ono so ye na dwuma kwase abuo bi anim so ahunu na mumma esum no islam sum no say mi hunu emu duru ayo te de ye mi yakura ne se nanu ye wo sa akwa fikire woto no akogye agu wo no aba wo wi ase obi nkwaje obama wo pa akura foforo sanse nsan nkwaje obama wo kwa wo fikire woto di koi be sa di agu boy wo be sa wo no be danti wo ko hye ayi family planning se be ya wo no da wonyem o ma me no papa ni se wo family akola ke to to say family planning omonye bio Islam sun ko etia family planning wa ko hye because of etia munura family planning etia Islam sum jamaya bebonti wa ko ye family planning o ko anu akwa dwe woto dwe ni e dia hye o no akantuma gu ho asa wanya hwe no abetena se wo wi aso ye san kwaje obama o akola nso sa pe fofra ka ho okay ye be sere ye nya nkola na egu a ye nya nkola ofa momfa mra kwan so na monko ya akola na mamre efa ma no na monjimo e ka e ni onyi se no oboka mo anhwe no ono a ma me abrewa na abone ka monko tie sika ni nyina ma no onye free ababa wa ya ono wadi duabo aya abenkwan eni nkati kontoro mama mi huru bi onka no kro odi nsem nsie but wuwo ese o ma bibia pie na mo bi ho nipa betimi aboa wa wo anu ade ba ko asa yi chokomilo wo anu ade no yi ba ko adi no ya no yi ba ko adi wo de yi di na da wo be yi adi atontro no be yam ti okay ona be hu se wi ase okay ye da se nana second story Mr. Sefio ne bra nyame hira no se ono kra wanya ne sister no abota me kama pa aba o because no kra bi ani nsema okekanim me de mesre se o mu ko fie one ne nkotena se mi hu ne se ase oka asem kire na wotie o musa ne ye de wom nyina no wonka na menyo omokran ka ne kwa minim se sa blood covenant na da so ho minim da se da so ho because minim se education akwa ka sa me nko mejai na so omo so odo na no mu bedi adade a ene mo start mo ho ban na mu bewu enti okwe ona ne nkotena se na no kura bi owom na mama onka na ne ho nto na me onya bo we so me ho se diabo bia kra nse da ni eye sa de we na na edi ne nya enti onko ka no kura no na ye hu de ekwa e be fa so first story ne de mama ababa we hu se na ye nyina ka metie nyina no na me ya support no ba eju ba me hu so ono anepe e na ne ba ne ko onja no no mo hwe ne ba but me de ye se so ye Nigeria no onim se Nigeria mra wo ho enkyere se wutimi be fa akora se mekoton pabo ama no na ade na kwa abra won fa ne mbre ne maame ma ne hu no
na so girl ya yem fendi no so okwa no afi o to se me de behwe me ba na so de behwe oba na anim se wo kohwe oba no wada na okra won fa se nya sakwan na ofa so be fa akra no na so nka nche se me koto atade ama na fa banko no bra no be hu ma me na ka pedi wodi akwa no ko na me ke to ope kwan na ono akodi na de dada nye akra na no ope no ne ma mi kwem so de ne ba akwa na ho ye na hi fi so ope na de wo be se ne lines enti mama mesre me de makasa afi ye ni da ho nko an ti omo mo mani da ho ese be ye omo sa enye se be ye omo sa me da se papa ha ya Akoma 87.9 FM ye pe hotel manager anase manageress hotel manager anase manageress o your bar o ye bema o ye fine o betumi a manage hotel a me patch of 0243 134535 0243 134535 0243 134535 hotel manager anase manageress o betumi aya no fresa number no obapa kunedu famiremo e wo piwa natural kacheni ankwaji adura enei ensoto isane papa na ano a eye namunti eye therapy garlic mixture Marcos medasi yemetiefo nyina aha yegiri se obia empomo eye na sede ye wada bia ne uhia edi enkomo no awienso ye ne wo ahia enadura me no obedi ho nkomo eye 3p garlic mixture enya de dada enya de foforo so obesi obotentim yetimi ye jejina na so pa na 3p garlic mixture de bia ba ye no di ho nkomo no eduro na ensoto eduro no ensoto chese eto da na obi frɛ wo krampo no a ana wo frɛ doctor na chese ayesu ena doctor bia me won me nya bi nto ena doctor bia me won me dofo baby a wo bia o de frɛ yen ye betro baby akɔ a obenya 3p ni bi ato na no na omo a ɛwɔ efri amlaga junction kosi edweso kɔ akiri na omo su o de frɛ yen ye betro baby akɔ a obenya bi anase wo kumase na se wo do ani ɛkyerɛ emuromu a Dani Heba Kolinak Heba ena Chris K okwa obenya 3p garlic mixture ena nkoma me ne wo AD efa 3p garlic mixture hono eye menopause and andropause na ese male menopause ene ho nkomo ene yedie menopause ene andropause Maa Akos ene enipa bebrebo omma me no papa no bayi ene wo nanamo adayi a wo se de enipa ne ye no echese wo baefo eduro na ache no me ba cho enye baye no ye eye menopause ena eye ne sa na tie obi won no wonya menopause a obi an ne de ye wo perimenopause no ye ebra wo be wura menopause mu no eniema ebe sha ase aye wo ena so wura menopause no mu so a eniema a ubehunu eje ho no komo na ye di na de je number no ansa na e bia make say o ma me bi say en nanim edwa no nanim hyehye no na ne honam edwa no okoda na dwo a ontumi nna enfifre betene saa na ade achi obi say se enko betumi enfifre tene kwa na ka wotumi ada se enko pe enso koda ha na okoda ha ontumi nna obi nsa si aduanim osekom de me obi didi wie ya osekom de me obi tumi ka se the whole day woni di esne bia banku a wodi no enya asem ketwa menopause ebetumi aye osa ebetumi so mo akasa saa obi anya wo hwe na aboafu techu emema na andropause no se emema mu wo monsa tene ye beche oniema hodo ebedede oni padua mu a be ma be hu se menopause no uwura mu ba ana wawuram je namba ne doctor nkasa e bia wadu menopause no so Maa Akos obi an ne die o ebi die sha asientem ebi die konfinfin ebi die nso delay obi tumi nya menopause efri ne 30s ebi die efri 45 eko ebi die efri 50s eko o die later na nyame aboa o ebi die nya ne ntempa enti eya ahye ne nso se obi an ne system etuntumi nkasa menya 40 years nso me ye atwabra ubetumi anya obi simanya 50 years nso me ntwa abra wodi eno no ebi o free 60 years ekọ no na abetwa bra enti number na ejina frɛ doctor sisi a number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ye ka menopause a emma ne de no ne sɛ oba atwa bra sɛ oba e be hyase atwa bra etbitimi ye abosumi nsia na omu ne nsada afobon se beto ma na akodu afe so oba bosumi a obu nsa no ema biemu a bosumi nsia afe aba watwabra ema biem ena obi wo ho so a ne de no
Every bear ne 25 years ekɔ na brana astopi eba cho eya ko hospital ko hwe so wokɔ na yanka se wadu menopause dia kyɛ sɛ yare wɔ hɔ eti wo hia 3p garlic mixture and de betwa mu na emo menopause na yɛ ka ho asɛm no so ɔba wonya bia de ɛyɛ wonie ɛma wo kasa bebree ɛma ɛtɔ da woda hɔ no mu a na ohu edwao asiate meko de asrawo ɛwɔ hɔ no mu a wɔfichi kɔ no ebetwa kora pen ɛma biem ɛhɔ na wapɔ so yɛ ya obenum aduro bia ɛnkɔ woda anadwo a sɛbio wukunu ba ho a na aboafu because wobenya low libido atenka wobenya so ne bema behie mu no ɛbɛkɔ fam de enti ɛsɛ wɔ sɛ wonum 3p garlic mixture ne sɛ Maa Akos oba ubu nsa saa na wɔtwe na wubu nsa no ho yɛ fɛ wobon so kala no kra sesa wobon sa sɛ wonofo ahyehyɛ na wotui na ɛkama ba sa wo hyɛ sɛ wo twa bras ane ma no ekɔfom because hormones na ɛboaw ama braye no aba no ɔma ho ɔden kɔfom enti ɛmabiem ɛno nti na wo sɛ wonum 3p garlic mixture de enti ne sɛ ɛyɛ mogya mu adwuma ɛyɛ ntini mu adwuma edi sa hormones na umu onsenti ama saa nyare wankitinkiti bi bɛhyɛ ase abɛdo koro no sɛ mogya ne di afrusa ne yi a da bia wo yɛ fresh wo wɔ ahoɔden ti saa nyare wa no ɛmma me ho hyehye me m'anim dwa me mapɔ ne mapɔ so yɛ me ya sɛ wonum 3p a wo wɔ menopause mu pa so saa ne ma no wo nhyɛ da ehunu bi enti yɛn hyɛ no nso ɛmɛma deɛ nso yɛ andropause ɔmo kasa paa wafu nso tumi yɛ kɛse obɛnum adura ɛnkɔ gye sɛ wonum 3p because bɛɛma sɛ sɛ wonya andropause wa hormones kora no ɛtɔ de timi kɔ fam ebi de timi kɔ soro nti bɛɛ bi wɔ no duru menopause wa ɛne nkora wɔbɛwe wɔn paa ɔpɛ maasɛm eti so ɔba ne yere ho na sɛ ɔtwene ho baako mmienu memfa ma wo a na ɔte asi abɔnten eti maa no ɛyɛ srɛ mo sɛ wo kunu duru menopause na sɛ male menopause no na sɛ wɔpɛ sɛ bi ɔno ɔbɛhyɛ mu hyewhyewa wo ahoɔden a ɛyɛ afama no ɛmaa no nso saa obi de ɛte kɔ fam kora wɔmpɛ obi so de ekɔ soro enti sɛ bɛɛma no de ekɔ soro a no hu sɛ de ɔno ɔyere bɛkasa ɛkɔ fam nso a na agya ne na ayɛka ɛna sɛ maya ne twam no ɔmo hu ɔmo saa no ɔmo no ɔmo ɔko ɔntimi nyɛ ɛnso na ɔde bɛɛma ekɔ a na ne bu afu medɔfo menopause na sɛ male menopause no ɛne ma bebree etimi ma wapɔ so sei no ɛyɛ wo ya ɔhonam timi yɛ wo ya ɔkasa bebree ɛhɔ na sɛ wabrɛ efifire bɛtew saa wodidi kakra bi na kom do esukom so de wo ntentem enti male menopause and then female menopause no sɛ ɛba wo system mu a adura wo hia ɛyɛ 3p enko kasa o maame ne yɛ bayifo because ɔse ne ho hyehye no ana wo na adwa wo ntumi nda wo bɛka sɛ bia wo tu ɛnyɛ saa menopause no wo bia benya bi edi so obi nya bia ɛnyɛ na bomfia ɛnyɛ ne basabasa to 3p garlic mixture ɛma no na onom ye number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai sɛ wo Kumasi ha obenya adroi bi ato ɛwɔ Kolinak Herba Dani Herba ɛna Chris K Herba Hofo enko Albert Sam takrade ɛyɛ AA Mensa Koforidua ɛyɛ Gabson Pharmacy wa ɛyɛ Mumuni Away Enterprise yɛne Cathedral ne di hwɛ ne mu ɔkan hyifoɔ odo ani kyerɛ Kings Walk Kof Sam ɛne Angel Herba obenya bi Ashaman ɛyɛ Ekus Pharmacy Little George ɛwɔ Tema Community 5 Madina Fonko Health Alert Clinic yɛne Post Office ne di hwɛ ne mu de ɔkɔ a wosi wo pe 3p garlic mixture yɛnti adanse ketewa bi a amanfo edi efa eduru ho ye basisia Miami de medin de nyako adego nyako meka se free abeka me kan se 5 months ni na me wo hwa me hunu se me humi ensisu yi asame da me ntumi nda na makoma bo me makɔ hospital ba still na ade no eguso a na eye me no we na me ti se omo ye announcement me de me yi to we na like mo ye we about 3p na me ye se ni me try no so bi ahja me kɔtɔ ye me no mo ye me no no for the first day no dey me hu hwe second day ti third day no me wo hwa sin hu se me ntimi mu bibi ni na me ntimi mani so me tim ade no me ntimi mpaja me timpo ye ma me friend doctor na ka kyerɛ me se oh me friend number na gu we no ho ka kyerɛ me se oh man no maduro ni bi na
I think say na ye me no so kire me say de me nya to base na edronum na ya we bia wo ho e kotwe no eyi de e ba me so ja me so me nya to base na o ka se me to aso na me no ja me so me hwe de na ye me na me de na me ti mu sa de na say you stroke o say ye de na pese chimi me but me nyina mu nshi kan nya me say me course we di akwankyere no ne ne o kire me no nya do me ne me ti me tie sia me tu ye bibia makoma na ebo me no me ti bibia nya me na that trade fee garlic mixture no so me no so no enti 3p garlic mixture ho komo ene no edi no Maa Akos unu se menopause ti ma wutiri wi tutu etutu ene tutu ese we ba fu adura ache no e ba cha menopause menopause enti yen hye no so na ye number ni nie gene friends sia e bia make say wan kase wanya bi ana e bia o perimenopause afi na ebeba but o sha se hu ni ma bi e wo system no mu a friends sia ne no ni nkomo number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se adro no eye 3p garlic mixture na oto a container no eye yellow and green ya draw garlic kokko e de ato ho ena wo bie so a edro no ewo tuom ehwe kwa ebo enti uto afese yie fesi ne ntenten so emfa nto ne nchemu na ankohwe anwu bowra pharmacy shop ene herbal center biemu odi okwa wo se wo pe 3p garlic mixture yankoma twetwe no ye de sige number no ne frɛ doctor wo 0248 92 88 24 edro no eye 3p garlic mixture Yami ensha papa obapa kuna du se wiei wodi yakopi wak natural for akache ni akwaje 3p garlic mixture ama family mu kakra ne nkomre ye ko na ye bi so ahwe ye e wa agona samai na eduabo ene no me ewura die sem nim se hwa na ye beko blood covenant no hwa ye duru ho dada eti wo so de na etese sa na afa ko na nanhwe enso no emfa maum na spiritual marriage ne de wo tenete krakra de wo tu kwan so nkrata se me nyina na se fabra na wonya bibia fine emfa ema agona samai ena na ye bi edi ne dwuma 0243 134535 0557667510. Quick credit investment. The opesika atete na dwuma mu de opesika bi adwuma de how bia ba no so emputu prupa oba yade eda ya sabia woto ani ensa wani aba bia mu pesika twitwa ho am ene quick credit say sufre wo mo nam say wono besia ne de eno anse wafa phone na wafra mo ene ono makasa susu sembia enim savings nim enya afa na akobia account bo so me ensa so a yede bia ka ho ede ama wo mo de ne de eno anse wafra wono mo e wo number yi esom 0302 200390 0596920833 ofrepe a quick credit investment ye wie ewa Richmond Herbal Center Ekwiafonko ene ne samna ne yedi dwade nkwada ema kakawure ne yam ne nyina etu ase kama na wangasa pani na rewe ne ade no so ene ese already no so a ene ya fa kwiafo samna no ta fa siesi already ne ni ebeyi sa hawo ne nyina afri ho ade ma enko no so eboa pa ema ready ene ti eye kama wa wutiri etapa wo no eye kwiafo enko na sanso na sasabro sisi yede wani a wono madwuma na den pa contractors ne abrechafo no mo ne carpenterfo no ene obi bia wadwuma no kofa honam ya ebrewa ekwiafo nko ne samna mekamfo ede akiro Richmond Herbal Center na dama wode aba adwama so ya bram Akoma FM ye premises ya say nam se nko ne samna no wonom ede bia beja 0249186845 0546840846 okay me da say amasha ne soma me na wi say Josie Fashion da romanti na ene menya tade ahye na me be ye program Josie e wo Kumase bom so when you meet me the sports no and the hwe no mo wedding wo engagement wo dinner we no wo Friday we no de wo de kwa adwuma no de wo de kwa yie no wo ba enter de ni nyina da bomode ama Josie empempam unse me star bi na say ye fa ojo bepam kama ede ama wo bi hye bi na ye fa twa na efa WhatsApp no e was 0243433465 and as a friend 0243433465 wo abrochi memu baby a wo bia no Josie bepam na fe yede abrewo ho de wo ye hia e ye wo measurement and wo style up say
Josie epam ede ema wo sanso ena she's ewie wo no ena ma me rege ahye na fe waye me makeups no she's ewo Kumasi Sports Stadium woni Unity Oil no ena edi enhwe ne mo se o perivon o pebraze etibia wo pebia no she's ebeye na ode abra rig kama na etumi ache ede amount Freno ewo 0249-155-776 she say ebejo so na ono so aye rig ni bi ede abra between so abane office ewo Kumasi Sports Stadium bi on Unity Oil edi enhwe ni mo no o say mami ready messages kakra emfa emamo okay also good afternoon Maa Akos please okay maybe also my name is Joe Boy me send a message if it's a she body me thank you, God bless you more. I'm Hannah Maa Akos. This case is very serious, so she have to do something about it. Michelle, hi, good afternoon. Tell the girl and his brother to come to Kofodia. I will take care of them. Good afternoon. I think the lady is telling lie. She slept with the neighbor and she's failing to tell the truth. Okay, and also Eddie and also Maa Akos. Linda Pell Abuaje was Maa Akos. The same thing happened to my aunt. Her husband cursed her thinking that his wife was sleeping around, but because it was not true, Bibia and to me and see into way there a day and a see and no yasem sebe akaso beka nokre na fe yehunu kwani ebefa so a ye be yadwuma Mama Akos, this woman is not saying the truth. Maa Akos, you are very intelligent, that are bright. Yame and Maa Akos, you are okay. And no edit so sa ye be kwa woman so na fe ye ne ya frefo and ye tiefo bin so akwakwati enkomo first case and the second case ne dia and na awie worker at the fa 03-224-98035 03-224-98036 03-224-98037. Hello, we didn't baby afrefre. Hello, Mama. Nana yanko. Ma ye de nyame asese wo de ma ho de ne mo nkwa ma mo ne de ma ba ba ye nyame si adwuma. Ma me sini ni aba na odi kan me se ka fra de me ti ma kan se we serious. Ni ni aba dey serious. Wa woni da ma woni ni nya woni na jai won hwa akra no. Wa ba de fa akra no ko na wo kwa akogina akora no wo sa akogim. Wo wa sa dwam. Nti ma ojo ma uske nti sa bi ba obeje onye ntiri nya ba no onye serious na ni nya ba no a odi otoso ni ru ma wa ma na sem na ye ma we ho pa lumba kayo o aba ko oba ko de emejeje no ma mpempem emesu sa so na ma be ma ba ko mejeje wo ba we o ma me ma mpempem emesu edi enti na woni be ma wo etini we jaye nene kwa ko mu desla ana bi bi so aye nipa ya ye kasa ye nkasa ye wuni se ye tanyini ye nkasa nyansa so anya sa e dia sembe bele ye me da se me sha na na dia de odi ne ba bi afefe Mini aba ko si aba baby wa fa kwata baba pa Mini aba ma so mu asante mampon ko fi ase no tan coach Mini aba ma me ma no obegafo nya mo ni adwuma na na bra gwa tono so asenye ba pani oni Mr. Atomo ko fi ase o mo hwe wo dendede na me che me kun ko fi ase menyina ya makola ko fi so aba besra ma me 20 akese ma ne pa Mini aba first case na me ka sem kakra he ye ni aba mini aba wo boa weni mi se o yo benchi eyo enyo wo bedi na chi aka na asem ama no iti di ese ni ama no mi so mutu so fo ma bra bon to tata woni be me dai be ma ati wo ba na de bia kwa no wo dwam de bia kwa no wo dwam de bia kwa no wo dwam ene wo hu nya asa no akọ ye fami plani ena asa kwanyem ya ka de ga mi wo fa kwata na mi fi ko fi ase mra me hwa akwara na asa wa na mra me hwe no iti ese ni ama no mo ni na ho sebi japade no nya kokọ dia mo ye ka jom se ye kokofu eno na mo fani de dabi no fa no trust na that unya bema wa sepe no ho se wodi ni nam na di wa japade to tata e ma no sebi ha mo kakra na wo se oni bema jada bia ko ho ba na bema fa wa sebi nya sabe ni wo timba no mutu mo fo na mo fa mo japade no to tata sa me da se ni aba akosia papa bi me da se ofa kwata papa we didn't be afrefre Andrew Sumika anwanyi patasi ebushi mutu okay Mako good afternoon Mako je na waye mujafra no se wanka no kore wafa be manage nti wo so ka no kore pa nti na ade na ye ne sa na first case na wo geli pa didi pa na house aro
wo ko hwe oba no wadwam wo ko hwe oba no wadwam ei mu pa ma bi no so ho yo mo dadie hwe unyin se ye mpo no wan hwe unyin se no from day one wan hwe unyin se na ma wa wo awie ma wo dwam awoya mpa within ba bi afefe me pese papa me ma wa ha yo ejusu papa wo papa Solomon a chance one assembly na from wata so se wa chuma ngo beja no na papa me do na me mo woni abeja pon ni na baso na o ke se di kan no se on se sa di won na e me mani bi wa do po na omo be wale a omo se omo mpe oba wa wo ba ko ana wo me no wo ba ko no e bi ne si wo woni ta be mana no wo ni ntem ama mo ntem asetie ma wo ba wo ni be ma awo no be ma no wan wale o na se ni pa wo so mu a wo take advantage say wo for job and sika you say agent dada na what am na cancel agent dada no what am na cancel and so ba we to nya obi e no wale no a na so be ma no nyakopa anya na dom na wan che ne wura so ba de bi obekwa ma be me ye gamo e ge man bi mo pa sa suba no mo hwe na mo take so ni suba mpa e na oba wono be ma ko dimbo jafra odo e mema ne e ma se hu ye wo pipra na se ye hu ta ana se hu bi o ta o do ni bija na ko do be se yen kantam mutimi de eka mo mo de na mo do so ma na so e no tin san so e na abai oba lesam ye na dia se na ye ne ye na be to do ko mu no na fa hwe mo ye pa e ke te nyanko pon shi ano tin na nim kire o wate ami ensha obebre we de ni ba bi afefe oba ko se amena ya anu ne ni adum anu ne ya de ti ani atimo no that's it I will share prophet to animal filia former president ya say no me come Nsem no so no die di kan no ono se ne ba no e de wo kwaje no obaje ne dia se woni okọ dada ade no okọ on fa na ma se de na o ma me ka je o so an kan chen so be sata de ama no an fa na ma na me nko se kan wa ne so o no se wa na abodua wo ti ka o moja ni obi moja e di agu amne mo sie no wa wo sie o kra dada o wo ti wonu mo a ase mo ha mo wa mo ho mu wi ana mo di able aye pemfo na se ne dede ye wo ye nchedu abo be ma na wo papa na wo so wonu mu wi no Maa Akos ka se na unim papa unim a no unim to wonu mu wi na mpodu twa mo moja e ko hwie bi gu amna mu kata aso no o me ma na e nhwe ma no o mo no onu okode nsomne ma no be tu so a o hwe ya o japade nyina de be ma no eti so wan hwe ye je se o ble ya betu na we onu na de wo haw ani amane abeto ne so je se be ma no we wonam ne ba bi o wa ti se uti se tete yi a enko yi tete wi uti mi se wunti mi mfa ba na ba ko uti mi kodi mo jafra ade ne ka mo a be ma ne ka se ni mo jafra onim se o ti o fa na tipa be ma ana o so jimi o kne so na akoye je se ma o hima se be emfa bi abo ne ko yi se obi ana wa nkata no abo wu bi adada Maa Akos woni nya nya aduma mdama ami ensha opa wo bi ba bi afefre oba ko ma ha ejo so o jambo bro fi kwa mu ha na wo ya nyame aduma champo mu ho den mo mi makunta na yaw wani hukene isa daina ane oba na omo Amsterdam kwa bu police mi chamu pa nyame islam da oba ko yi ye ya be so ya wo ba wo buhwe mu a se ayi ebisa ahini bi aba de kwase de ma no ni kwase ye pressure we go di himana so go di ayi ewo ebuhwe ya wo ba we oba ko mi se wo yire no ya wo kwa bu chebe ko da kwa we photo be se odu ko na wo a be se obi be di no odu ko kwa obi be di no arai ukwaji ska ukwadu wako gem ukwaji ska ukwadu wako gem na wo fara na wan tira ho de dia se kwada mutiti yesi oba ko basrawo nyame shawo within baby afefre hello within baby afefre yo ka safi no bi to pokunyi okay yanko poku ohima edi kan na american ye sa o kwa ma be me na dwom a no dwom en na sa di kan sa se bi en no ne je sorry the cousin take this say they say I am rasta boy no say boy na take advantage o say girl na and I dey o cheating from the one and me ba men di ni say na me ba tieni e say me da ji me ba be safa o say say girl na but I am shiani amamre no want to cheat girl na
ɔno ne n'abusuafoɔ na ɛfa atake advantage ATC ɔmo afɛyi panel ne kaa so ɔnkɔyɛ amammerɛ ɛhɔ na yɛ a na meka sɛ yɛtwea bi yɛka bi ma bɔe na yɛ sɛ wɔkɔ bialikɔsia asat now yɛhu sɛ wodeɛ sɛ ɛwakyi wasa afa no advantage na wo sɛ yusu ɛyɛ wo kurom anke yɛbɛwo nnua baa obi bɛnyim na saa kase no amoa amoa saa ne no agya saa akɔfa akɔlaa abra wo nkɔtu nsama abusuafoɔ ɔnɔnse ɔntumi ka nkɔyɛ abammerɛ ma gya no abusuafoɔ sɛ yɛhu sɛ sɛ wafa ne ho ana wabu ne kwasea si kuruwa ntumɛ ɛhɔ no mmerɛbi ne yɛhia me na mmom yɛhia yɛ ne ntiɛ sɛ hɔ sɛ ɔde kɔma abusuafoɔ no aka no Yami Esha Papa Mira. We didn't baby. Oh, Mira. Ẹni pàṣẹ ẹ̀rọ wa ọba kọjú fúnkù ni nípa kẹfẹ́ àti ìṣúná ẹni mi fẹ́ jẹ́ ẹ̀nu. Sọ kọ́ ẹ̀kí ase lẹ́sẹ̀ nkòtú gbàrà yìí rà ẹ̀yìnbá yìí bí wọ́n hùn yẹn fẹ́ no òye ntòyò. Sábà bí ẹni tiẹ̀ yẹ òye ntòyò pàpàpàpàpà. Ẹ dẹ́gbẹ́ bá kásẹ̀ máa wọ́n sọ̀mbò wọ́n mú ẹ̀dẹ́n. Nso díẹ̀ yẹn ma nsẹ́m a yẹ kan òye ntòyò díẹ̀ mi ni òye ntòyò. Adekunja mi si wɔ yɛ yɛn to yɛn nkyɛn ebi mu wɔ wɔn a wɔwɔ yɛ no wɔn akora no wɔn fi ebi a bɛhyɛ mu ɛɛhwɛ o wɔn sɛ wɔn kɔ akɔgye akɔkɔ yɛ mu ne wɔn gya ho wɔn gya mu ɛy nti gɛn no wɔyi si wɔ sɔ naa sisɛ wɔda mi nyɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛ sum yɛ so ɔbɛ sum yɛ so nkɔ yɛ sa bi wo ɛnyɛ na wɔn ne ti kɔ ɛna de so ofi wɔ wɔn fi wɔ ɛna ɔgya wɔ akyi bie ɛna nyame adeɛ obi asɔ mu ɛkɔ kɔkɔkɔ wontra wonkɔ amanasa ne wada ɛyɛ wobɛ wofie bɛka yɛnnua bɛma no a ɔwɔ ne wote gye no woyɛ bɛhyɛ yɛnnua bae mu ɔnyɛ saa adeɛ bi wɔ hɔ na sɛ wokɔyɛ a mmoa wo ankasa wo nipadua no wonim sɛ adeɛ wontumi nkyira nnipa baako ho nso wobɔ akɔyɛ magu m'anim ase da bia no asɛm mara akɔmuɔ na marakɔ tiatiam na motiatia mu saa dɛi nti wɔpa ne nyina ase me baa na bi ɔsi na ko mebɛda mu ase sɛ nnɛ ma wale agyina wɔn na bi abɔ bi saa ɔtiatia mu akɔmu dodo na akɔnya me ntɔ bɛsi pa ɛfɛ wo mu so. Me nhyɛ pa ma me fa de otwa to yi wodi ne baabi afɛfiri. Akoma agina. Ma agina yɛn kwa. Mo South Africa no ma. Yɛjɔ suma me. Edi kan yɛba na ɔbɛtena hɔ no. Maa Akos sɛ woni deɛ ma ɔnyɛ serious. Chọrọ ne deɛ ne yɛn kwanto beebi na yɛn hwɛ nea ekire deɛ eba yi yɛn nyinaa yɛba wa yɛn fom soɔ na sɛ ɛbɛyɛ a ne nua bɛrima no so akoma bɛtɔ ne yam nti yɛn twɛ biribiara so na yɛn boa no na ɔno so no kuro bi a ɛwɔ mu biara na ɔnyi mpie sɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛtɔ no na sɛ ɔpɛ sɛ ne bere a ne ka ne so twa ne yɛ fie no a ɔma ɔnyɛ gyee ne yɛ fie no daase. Yami ensha papa ma agina ha ne de akoma mu nsɛm dwumadi ne nyinaa besie wɔ ne akoma FM 87.9 FM akoma 87.9 FM na wohwɛ bi onua TV Rabiwa TV do say Chrome TV ka ha na so so to watch me this abes be confused I wohwɛ bi on TikTok and na Facebook YouTube nso wohwɛ bi ɛhɔ nyame yɛ atom a wɔkyena ɛyɛ bo gya yɛ efiada ɛno nti sign at the Akoma Nsem Media Brim. Sabre dear, I was a penny Samia Jampo, but Jedra, Nafe, what the Akuti Nsem Akoma Sports, the 4 sports at the address. Here's Danny Carvajal.